Ma. Me mo ha, akye. Yɛn na. Nyapɔ mo te sɛn? Pakyɛ Nyame adom. Wo din? Pakyɛ yɛfrɛ me Maabena. Ɛm, edin bɛɛ paa ne yɛdi no mu wɔ? Maabena naa. Maabena naa. Ɛna wo din no deɛ he ɛna ɛwɔ ɛm wɔ ID card soɔ? Pakyɛ Linda. Linda Tweneboa. Linda Tweneboa, ɛno na mehia paa. Okay, Linda firi hene na ɛbae? Pakyɛ mefiri Baaban. Ɛhefa? M'aban. M'aban. Barkɛse m'aban. Yoo. Ɛm, anɔpa awia yi, Linda. Mampakyɛw, anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. Mampakyɛw, me ne bɛrima bi awo. Na ɛnyɛ mo yɛ no. Mpakyɛw, yɛ ano akasa kɛse ama me, why? Mpakyɛw, me start ne nyinaa Ah, anaasɛ? ne nyinaa, biribiara, berɛ no yɛ ɔdea. Magya ama wo nti, from kenken to kenken, metwɛn wo, why? Yoo. Ahaa. Mam. Mm, yɛnkɔ. Mampakyɛw o, last metɔn mpaboa wɔ kurom ha. Mpaboa ne ayi fos, fos ase saa no mebobɔ donko mi. Nti mpakyɛw mebɛtɔ mpaboa wɔ ayi mebɛɛ kurom bɛtɔ mpaboa Sunday no. Sunday no manyɛ manyɛ ne ntɛm nti meduu yɛ station ɛfa car wɔ ayi zoo hɔ, zoo hɔ. Ɛkɔ race course kwan no so no, ɛhɔ na Barikasi station wɔ near Sofia station. Pakyɛw, meyɛeɛ a merekɔ fie na sɛ adeɛ asa anadwo bɛyɛ ten mu hɔ. Nti meduu hɔ na kaa baako pɛ na aka a ɛyɛ load, ɔno koraa ɔse ɔrekɔ asuo fie a ɔwie a wasan atoa so na mese mɛforo. Nti meforo kaa no, me na me nneɛma no a mede baeɛ nso yɛ mmienu. Me bɔtɔ baako na na ɛso me a mede bɛduruu station hɔ. Meduruu station hɔ no, ɛna wɔn soɛɛ me na mese mpakyɛw aka baako na ɔse ka nkɔfa bra na ɛbɛyɛ ma driver no na ɛkaeɛ. Ɛsɛ meyɛ me ntɛm kɔfaa baako no baeɛ no, mebaeɛ no ɛsɛ wɔde bɛhyɛ toɔ. Na driver no yɛɛ sɛ mma no mfa nhyɛ toɔ, Ambetifoɔ no aba no deɛ wɔn mmu adeɛ o sɛ deɛn deɛ na mese yoo. Wɔde hyɛɛ toɔ wieeɛ a merekɔforo kaa no na ɔyɛɛ sɛ ka ɔpɛ me number, me number, ɔnyaa me number a, me nko ara na meteɛ na mese haa me nko ara na meteɛ, ampa so na me nko ara na mete. Me nkoa na mewɔ m'aban ho. Ɛna ɔse saa deɛ ɔbɛgye me number. Mampakyɛw ɔgyee number no. Ɔkaa sɛ mfa number no ma no, number no mede maa no. Me ara mebobɔ markɔ ansa na meforo car no. Ɛna yɛforo yɛ ti. Ɔduu Asuofia na agya, wei nso ɔsan paa bale bale bale. Ndeɛ me mekɔ bale nti mɛsan atene no matwa foforɔ. Ɛna me deɛ metim. Nti ɛyɛɛ a yɛduruu m'aban hɔ ɛna mesiiɛ. Na nnipa no nso so ɔkɔyi sɛ wɔn wɔ bale bale na ɛyɛ last stop. Ɛna mesii hɔ. Nti mesii hɔ a mede me nneɛma kɔwurawura dɛm ma agya. Medware wieeɛ a mede da hɔ a mehu sɛ ɔrefrɛ me, ɔrefrɛ me back. Ɛna ɔfrɛ me na ɔse maame wo ho yɛ me fɛ paa na ɛyɛ ampa sɛ wo nko ara na ateɛ? Na mekaa sɛ mampa kyan, me nko ara na meteɛ. Meka kyerɛɛ no na ɔse yoo wate, n'ani gye me ho na ɔbaa biara nso nni n'akwam na mmom wawo mmienu, mmarimaa mmienu, wɔn maame awu, wɔn na ɛkaa saa bɛ, me deɛ mennim. Ahaa. Ɛna mese yoo ɛneɛ me nso me nko ara na meteɛ. Ampa so na me nko ara na meteɛ. Ɛna ɔse yoo. Enti ɛyɛ adeɛ kye me me kɔ me me kɔ me dwa ɛna ɔno nso yɛ n'adwuma. Anwummerɛ no ɛna ɔyɛɛ sɛ ayi maba na mese ɛna ɔse ka me mmra ɛyɛ ɛyɛ a ɔno no ɔntaa nkɔ fie. Ɔda Balkazi station hɔ sɛ deɛ ɛbɔ bɛyɛ one 1:30 na wastate adwuma ɛtwe nipa ɛbɛ kurom. Nti ɔse wapake wɔ hɔ da kaa no mu wɔ police station hɔ nom nti nka mɛtumi aba na mese oo mabrɛ mankɔ. Adeɛ kye bio nsa mankɔ. Bɛdii 3 days no, da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɛndeɛ mekɔɔe. Mekɔ kɔtenaa kaa no mu yɛdidi nkɔmmɔ ara. Na ɔyɛɛ sɛdeɛ anka yɛmmra fie na mese o, barima ne ɔbaa deɛ yɛreba fie deɛ, ɛbɛwie aseɛ na biribi aba abɛsi. Mampakyɛ ɛbɛwie aseɛ na biribi aba abɛsi. Na ɔse o, na sɛ ɔno koraa nim dada. Ɛnneɛ neɛ maa no kɔ Nyame anim. Yɛbaa fie, yɛbaa fie so biribi sii. Yɛbɛɛ, me ne no baa me me fie hɔ ma ɔpake kaa no wɔ me me dan no akyi hɔnom ɛna yɛbɛwuraa dɛm. Yɛbɛwuraa dɛm sɛ nsuo ma no dwaleeɛ na ɔwieeɛ na adeɛ asɛe awie bɛyɛ 11 ɛna ɛdaeɛ. Yɛdaeɛ so no mpakyɛw yɛsan daeɛ. Ɛno no, Yɛdaeɛ. Mo dae no, Me mo ne saa dae, mente aseɛ. Me ne no bɛwuraa me dan mu a memaa no nsuo dwaleeɛ no a yɛda hɔ no, me ne no mmienu daeɛ. Wɔne me daeɛ. Nti ɛna ayi no. Ɔfaa wo. Ɛbɔɔ bɛyɛ one na ɔsɔre kɔ ɔno ɔstate adwuma ntɛ ɔso ɔfa ayi dɔkonofoɔ bi wɔ ayi fufuo mu sɛ fufuomfoɔ bi bɛforo ne kaa o nti wɔyɛ ne ntɛm paa nti adeɛ kye na me nso mekɔɔ m'adwuma na ɛsɛ mfa nsɛ mpaakyɛw o yɛtetetete so hɔnom yɛtete hɔnom no ɛna ma afei deɛ ɛbɛyɛ one week 2 weeks 3 weeks. Fa sɛ ɛsi week a nka yɛkɔ one month mu no, na afei no ɔnhyɛ da mfrɛ me. Yɛ no ahwɛ m'anim. Ma mpakyɛ no ɔnhyɛ da mfrɛ me. Mo sii. One week twam, 2 weeks twam, 3 weeks twam, 4 weeks anka Na kyerɛ bɛyɛ sɛ one ɛbɛ month no good. one month naa mu no, te sɛ yɛsi week wei mu sei ano na ɔnhyɛ da mfrɛ me. Bɛ ɛwɔ mu a na mafrɛ no so mekɔ ayi wei no kwan wei so, manso kwan no so ne kaa no akɔ sɛ yɛasi hɔ. Mesi yoo, ebia 4 days time no masa afrɛ no. Wɔsi ayi ɛnɛ deɛ mɛbɛ fie. Mesi yoo, me deɛ ne nyinam sɔle a mekɔ m'adwuma, mɛntumi ankɔ m'adwuma so a mehyɛ me dɛm. Nti ma ɛdidididi maa na sɛ fansa one month aba, bɛyɛ one month 2 weeks ne nyinaa no ɔnsi mu hɔ. Mabakyɛw, mistake baako a meyɛɛ ne sɛ kapentani bi bɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛ hɔnom, baaban hɔnom. Ofiri Nkran na ɛbaeɛ, ɔyɛ ahonani. Ɛna ɔbaeɛ no, adam kɔ ayi Sunday bi mekɔ dwa wɔ Adudwama. Mebaa na adeɛ asa na me nua baako so aba abɛtena yɛ hɔnom. Ɛna m sɛ mekɔhwɛ me nua no aba, nti kɔhwɛ me nua no a meba no, ɛkwan ho ɛna mehuu saa bla no ne n'adamfo baako a ɔmo ba abɛyɛ adwuma wɔ saa kurom. Kapentani no. Kapentani no. Ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔkyea me na ɔyɛɛ sɛ, "Madam, good evening." Na mesi evening na ɔse, "Pakyɛ o, ka mba bɛtɔ adeɛ wɔ store mu na ha sei no wɔn nyinaa pɔn ade wɔn pɔn ntam saa." Na mese ae, ha deɛ saa ɛbɔ 9 kɔ ɛkɔ ne nyinaa yɛtumi tutu store mu, nti wobɛtɔ adeɛ ano abɛtɔ ntɛm. Na ɔsi wɔ nim na ɛnɛ yi ara na wɔbɛ kurom ha, ɔyɛ hɔhoɔ, ɛnɛ yi ara na ɔba nso kɔ ɔbɛpɛ milo bi ne paano a ayi yɛato store no mu na menni aduane biara wɔ hɔ. Na mese ohyitɔ na mema yɛ asuo deɛ ɛna mewɔ mmɔsomo no koraa sɛ menoa, nti gari so wɔ hɔ, nti sɛ wopɛ bi a yɛnkɔ na mekɔte ma no. Ɔso tiri mu wɔ mmerɛ paa o. Ah, me deɛ saa saa bɛyɛ a na meyɛ papa no koraa nsi me yie. Ɛna me ne ne kɔɔ na mekɔtee hyetɔ no, ɛna mede gari no egu so maa no. Mede gari no guu so no, ɔnkɔ ɔdi ne hɔ a wanya mfa nkɔ. Aha, ɛna ayi wɔn nso gu so a wɔkɔɔyɛ ne nyinaa na saa nipa no ɔne ne bɛyɛ mfa nso ɔmo yɛ tu na na ɛbɛyɛ adwuma na saa nipa bla a ɔno nso koraa kan bɛ ɔno deɛ wɔani bi wɔn deɛ sɛ kɔm ne ɛna ɔkɔ. Nti wɔkɔ sɛ ɛna ne phone no battery no edum na ɔyɛ sɛ menyi nsi so sɛ ɔn computer room na ɔmo bɛyɛ adwuma no wɔ hɔ. Aha, nti light ni hɔ na megye si. Nti anɔpa no bɛyɛ 8 hɔ na wɔbae no sɛ wɔbɛgye ne phone. Ɛna metu phone ma metu phone na ɔyɛ sɛ ayi mefa me number ma no. Ɛhɔ deɛ ɔnkaa so wɔpɛn bɛ ɔsɛ memfa me number, obɛnya me number na mede ma no. Ɔkɔɔyɛ nti ɔkɔɔyɛ anummerɛ no, anummerɛ no bɛyɛ 7 mu hɔ na ɔfrɛ me na ɔse ayi me ho te sɛ mese Nyame adom. Ɔse mefrɛ me sɛ na ɔse ɔmo awie ɔmo adwuma na ɔmo yɛ no na ayi obɛtumi aba abɛtratra, obɛtumi aba me ho aba abɛtratra me nkyɛn. Na me so ɛnyɛ bɔne so a wobɛtumi aba. Nti ɔbaeɛ ma yɛ didididi nkɔmmɔ a na ɔkɔɔyɛ ambakyɛ. Ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔfrɛ ma ɔdidi nkɔmmɔ no bɛyɛ wanka hwee. Ɔkɔɔ baabi a ɔmo yɛ adwuma no, ɔkɔɔ no ɔfrɛ me sɛ ɛyɛ ka nsɛ me ho yɛ ne fɛ, nti sɛ nka me ne obiara nte hɔ a nka me ne ne ntena. Ɛna meka kyerɛ no sɛ mate, wo deɛ mɛdwene ho bɛma nka nkyɛn sɛ me ne obi wɔ ha anaa me ne obi ne hɔ. Mese mate, mɛdwene ho. Mampakyɛ na mehwɛ wei no susuban a asɛ ɔno no. Mampakyɛ na kakra ɔba ayi maakɔ mu no a bɛyɛ bosome, wode mfa bɛyɛ one month no, me wɔ dwa mu tɔn ade a mema ni abra bodo kwan awia bɔ a me pɛ deɛ mɛdi ne deɛ mɛde bɛtu so no, wobɛhu no wafrɛ wo menya ayi 400 cedis ayi mekaa sɛ mede kɔyɛ sei. Me wɔyɛɛ saa bɛyɛ two times or three times, nti adwe baa me tirim sɛ ɛnyɛ mampakyɛ nyɛ sɛ bi a mebɛgu n'anim ase anaasɛ meka asɛm bi ahyɛ hɔ. Hɔ ebi a ɔbɛtena ɔbɛka sɛ ebi a mebɛgu n'anim ase bɛ deɛ ɛwɔ hɔ no, deɛ ɛwɔ hɔ no na meka. Ɛkyɛ maa m'adwene baa me ho so sɛ daabi, sɛ manyɛ careful a brɛ yɛ mi sɛ wɔn sɛ mekɔ a mete me dɛm a medi me dwa no, wɔbɛtumi de n'adwene bi abɛnyanya sika bi wɔ me hɔ. Me so koraa no me menhyɛ da biara ni sika saa laala na meyɛ sɛdeɛ mesɔle a menya bi atɔ aduane because me nko ara na mete, me ne obi a wɔrehwɛ me, me ara na metwa me dan ka me light bill, nti ɔwɔ sɛ meyɛ what. Nti saa asɛm no hyɛ me tirim. Nti abere a wei ne kaa saa no, ɛna maa mehu sɛ ɛwɔ sɛ bla wei no metwe me ho. Mampakyɛ deɛ nti a ɛwɔ sɛ metwe me ho no ne sɛ ɔno no abere ɔbaa m'akwan mu a ɛkɔ bɛyɛ bosome no, wasɛ me sika bɛyɛ four. Me koraa ma meyɛ ɔbaa no, mebisabisa wo sika. Sɛ woba me me dan mu hɔ na ne mbɛda deɛ a, wokɔ a na woayi sika ato table so. Apart from that sa, sɛ me adeɛ kye kɔ a mɛkɔ adwuma, sɛ mewɔ fie na menya credit, ɛna ɛkɔm de me, ɛna ɛkɔm de me, me, manyɛ Ɔno bi. bɛrima no nso ɔbɛnya credit. Dɛ, mese for example, me me a meyɛ ɔbaa no koraa manyɛ biribi saa da. But ɔno deɛ ɔbisaa me sika sɛ saa bɛyɛ three times four times. Ɛm sɛ mm sɛ two times sɛ three times. Ɛnti na bla wei no so kaeɛ no ɛna wɔno no me mehu sɛ sɛ nka me sɛ bi a biribi saa na nka na nka ɔba abɛyɛ. Afei ɛtɔ so koraa mpo no ɔno ne baa me nkyɛn a ɛkɔ bɛyɛ one month na ɔma sɛ me manfrɛ no a ɔntaa mfrɛ asɛ wɔmaa nawɔtwe no nyinaa no na ɔde awom baako ho yɛ Nyame adom. Wokɔ adwuma no sɛ ebia mankɔ o na ayi mewɔ fie. Wɔse yoo wo deɛ fa adwuma no di agorɔ na tena ase wakeka saa. Anwummerɛ woanhwɛ a mɛba o mese yoo me deɛ mete baabi na agya wobɛpɛɛ me wo nso wote wo baabi. Nti madidi didi mu no ara no sɛɛ nna kakra no a mehuu saa kabentani wei no mampakyɛ o sɛɛ na manyem bɛɛ na mennim na manyem na mennim mawo tuu dada but mennim sɛ ebia Ɛnyɛ sɛ wei no bɛtumi mennim koraa mpo, mennim sɛ menyem. Nti mehuu wei no mu hɔ no, ɛwɔ mu a sɛ bi wɔ adeɛ kye anɔpa asɛ mayɛ basaa na awo asɛ awo bi de me kakra, mekɔɔ no aduane saa afei koraa deɛ na sɛ ayɛ yaleɛ me yale yale sɛ ne nyinaa sɛ na menyem, mennim. Wei na yɛka nsɛ kapentani no mampakyɛ ɔmo bɛyɛ adwuma no bɛyɛ 3 weeks. Ɛduru da no a wɔreba abɛkɔ no, ɛna meyɛɛ m'adwene, na da no, mpakyɛw, na da no yɛ Wukuada anadwo, wɔbaa me hɔ na wɔse ne ti yɛ no ya nti ka menkɔkyerɛ no drug store na nka ɔntɔ aduru. Ɛna mekɔkyerɛ, mekɔkyerɛ na me, ɔno ne tɔ aduro no na adwene baa me tirim sɛ daabi mentɔ ayi no a yɛde kyɛke no bi nhwɛ na mate sɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ Sunday na ma ɔno a, ɔno akora na ɛtɔ kaa n'aduro no ho. Nti yɛbaa dɛm no yɛse sɛ anummerɛ mfa nkyɛke o sɛ deɛ o sɛ ahomakye na adwo nso a yɛde kyɛke. Ahomakye no, ade akye Yawada ahomakye, mfa no sɛ ɛnnɛ ahomakye a metɔ no ɛno anwummerɛ a mamfa anyɛ. Ɛnnɛ ahomakye bɛyɛ five na mesɔre dwonsɔeɛ a, mede tuu. Mede tuu mu no, mampa akyɛ o, na me ansɔ. Ankyerɛ sɛ ayi, menyem. Nti me deɛ menim sɛ menyem. Nti ne Friday ne Saturday ne Sunday na ɔyɛɛ sɛ adwuma no, ɛm sɛ sika no a wɔde reyɛ no nti, wɔn masta no, ayɛ sika no style nti ɛma wɔntumi ntotɔ ho nneɛma no ma wɔnyɛ nti, Asɛ deɛ ɔmo te hɔ saa nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ na mese yoo ɛna megyaa no kwan. Ma mpakyɛw sɛ me ne baako no nyem koraa dadaada nti wei no kɔɔyɛ Wo ne no. baako deɛ he? Ma mpakyɛw me ne Kefo so no nyem dadaada. Kefo so no yɛ driver ni no. Driver ni no, Barikɛse driver ni no, ɔloodu firi kurom ha tu kɔ ayi no, Barikɛse saa loodu ba no. Na mennim sɛ ayi tam no a ɔno ne ma me ha no Ɛyɛ a wɔbisa me sɛ adɛn nti na menkɔ adwuma, mese meyare. Wɔfrɛ me a wɔbisa me mankɔ adwuma, mese meyare. Sɛ no wɔhu sɛ menyem. Because deɛ nti a maa meka saa ne sɛ, wɔfrɛ me a mese mankɔ adwuma, wɔse wo, na mese meyare, wɔse wonyem anaa? Mese me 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 deɛ mennim. Wɔbisa me saa bɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ four times koraa bɛyɛ na me deɛ me no menhu hwee nti manka sɛ menyem. Enti wei no so kɔ adeɛ a makyɛke no Yawada o, mampakyɛ makyɛke no Yawada o. Yawada no hwee ansɔ ɛna adeɛ kyeeɛ, adeɛ kyee no Efiada, Memenda, Kwasiada, mampakyɛw. Wɔyɛɛyɛ, wɔkɔɔyɛ, me ara koraa megyaa no kwan ahomakye no bɛyɛ 5:30 wɔbɛsii kurom ha faa kaa. Sei ne nyinaa na menyem. Nti bɛ wɔkɔɔyɛ no bɛyɛ no 2 weeks, kyerɛ sɛ meyare dɛ kyɛ mendidi, banku baako mɛtumi adi mu bɛyɛ 4 days na mentumi nni banku baako nwie. Spray bɔn me, ɛmo bɔn me, obi kyena bɔ mu ɛbɔn me. Na mese dɛ mɛsan akɔ akɔtɔ saa adeɛ no bi ebiem. Mekɔtɔeɛ a mampa akyerɛ no deɛ na na akyerɛ sɛ menyem. Ɛkɔ ma mekɔbisaa drug store wura yi koraa mpo sɛ mampa akyerɛ o sei na adeɛ no ayɛ o nti ɛkyerɛ na ɔse wonyem. Na mese me me ma checking bɛyɛ 2 weeks ni koraa na me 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 menyem. Na ɔse a na egu mbɛ na ɛnɔɔso. Ɛnɔɔso nti na ama mahu no. Ɛwom na sɛ ɛnɔɔso a Woanyɛ nhu no da. yie. Yɛnim nnɔɔso. Yɛ na woanyɛ no yie. Ɛna wɔse neɛ saa na ɛteɛ. Ɛna hɔ no ara mebɔɔ m'ani na meresu na wɔreyɛ sɛ ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Obi to te baabi koraa mpo a, wabɔ ho mpaeɛ ara kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm kumaa, akɔnkyerɛ ne ade, ɔnyaa bi nti wo dɛ kɔ nyɛ hwee. Na ma mede m'awerɛhoɔ baa fie, mebɛhyɛɛ dan mu suiɛ ara ɛna agya mewieeɛ no. Na ɛyɛ anadwo nti ahomakye na mefaa fon frɛɛ ayi no, wei no, kapentani no sɛ makyɛke o na menyem. Ɛna ɔse menyem na mese ae. Na ɔse nyɛ na mekyɛke na mese ae. Mekyɛkeeɛ no sɛ na medeɛ maame no se na nɔɔso wɔ mu nti ne wɔ mu na menyem. Ɛna ɔse saa na mese ae. Na ɔse wate neɛ mɛma ne wɔ hɔ ɔbɛhwɛ na mese yoo. Nti me deɛ menim sɛ mampakyɛw menim sɛ me ne kapentani na nim firi sɛ kapentani na ɛyɛ anim animu yi a m'adwene koraa nni keefo su no so sɛ me ne kapentani na na sɛ deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ me deɛ manya obi ne ne mampakyɛw mfa sɛ mahu nyinsɛn no me me m'adwene mu me menim sɛ mahu nyinsɛn no deɛ ɛyɛ deɛ anaasɛ me ba papa wei na ɛdidi mu a ayi ɛm sɛ Ɔno no kɔɔ 2 weeks na me mekɔ check yɛ nti me sɛ bɛɛ 3 weeks saa bɛkaa 2 weeks no ho ɛna meyɛ sɛ seesei deɛ mpɛ sɛ mekɔ hospital nti hospital na meha naa na ɔsɛnde 2 million ɛblɛ me sɛ memfa nkɔ. Mekɔ hospital a wɔn si gye sɛ mekɔtwa scan ansa na mede abɛgye book no, apemfoɔ book no. Ɛna wɔn kyerɛ me Barkɛsoa baabi na mekɔtwaeɛ. Doctor no twa wieeɛ no ara no na ɔkaa mɛtena abɔnten nti ɛyɛ kakra na ɔfrɛ me sɛ wayɛ, watwa awie nti me ayi waprente awie nti me mmra mmɛgye. Waprente awie nti me mmra mmɛgye. Ɛna ma mebɛgyeeɛ, mewura mu na ɔde adeɛ no maa me a mehwɛɛ pipa no so a sika no koraa mampakyɛw mede baabaa sɛ atete kakra ɛwɔ ɛhyɛ me bag mu siesie mɛtumi yo mehwɛeɛ a 11 weeks plus 6 days na sɛ wa ɛyɛ adeɛ kye so a mampakyɛw adeɛ kye so a na ayɛ 12 weeks. 12 weeks nso bɛyɛ 3 months. Mampakyɛw na sɛ ɛnyɛ wei koraa sɛ nyɛ mekyɛ kapentani noa. Mampakyɛw nyɛ kapentani na sɛ mekyɛke. Driver ni ba. Driver ni ba. Bɛka sprinter driver ni ba. Me a mede m'ani bu kyɛke a mampakyɛw ɛnyɛ wei koraa 3 weeks koraa ɛkɔ one month koraa ansa na mehu bla wei nti ne kwa sɛ mede hyɛ no na sɛ mɛka no koraa ne sisi a mema ne mɛhwɛ biara kɔpem sɛ mɛwo ansa mahyɛ da ayɛ te sɛ ɛnyɛ ne ba. Meka no koraa ni sɛ sɛ nokorɛ no koraa mede baa mu no sɛ na ɛmmoa baabiara kɔ ni ama nipa mpɛ nokorɛ sisi ɛ sisi a wonam wiase no adeɛ a ɔbɛyɛ biara so bɛma nokorɛ adeɛ deɛ saa adeɛ wei na mama hu sɛ sɛ woka nokorɛ a wo ho kyerɛ wo bɛ wotwa ntorɔ deɛ a wotumi kɔ w'anim. Meka nokorɛ no ama yɛnkɔ. Meyɛɛyɛ no na mese doctor nti wohwɛ a deɛ nye wei no deɛ adi ni na ɔse a saa na madi. Ɛna ɔse a na mese o ɛnyɛ biribiara sɛ ɛnyɛ biribiara bɛn na me mahu adeɛ bi wɔ mu a ɛkɔ ɛna medeɛ medeɛ mekra nsɛm ɛneɛ meda ase mekɔ no a wɔn nso mambaabae nti me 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 mebaa fie na na bɛfrɛ kapentani sɛ mekɔtwaa yi o na ɔse deɛ na ɛsii wɔ mu na mese o ɛna ɔse menkenka nkyerɛ no ɔno nso nim adeɛ kakra na meyɛ nti meka nkyerɛ no wayɛ dinn na mese ade nti wayɛ dinn ɔse ɛnyɛ biribia na mese adeɛ no ankasa no pakyɛw ɛnyɛ wo a ɛyɛ deɛ me ne no tena dada no ansa na mebɛhu no. Ɛna ɔse saa na ɛnea dada no hwan a ɛna mese ɔyɛ driver ni na sɛ nsiesie me ne tena ansa na mebɛhu no bɛɛ yi no bɛɛ one month a ɔma ho na ɛmaa me di huu no. Ɛna ɔse saa deɛ deɛ adeɛ no nka memfrɛ no koraa mpo me me ne ne kasa no nka me me nsa mfrɛ no na nyɛ conference call na wɔntie ɔno so anum asɛm. Ɛna ɛnea maa mefrɛ mefrɛ wɔ so ɔdɔ abi waduru bɛkɔ roundabout nti ayi some roundabout nti kɔsi nipa na ɔbɛfrɛ me na mesi o mampakyɛw wamfrɛ o ɛyɛ kakra na mesa frɛ yɛ mesa frɛ yɛ ayi deɛ ndeɛ wɔ wɔ do ayi wɔ pɔn a ɔbɛfrɛ me na mesi o ma wamfrɛ bi na mo deɛ me koraa deɛ me deɛ me me deda me dan mu a mede faa mu daeɛ. Adeɛ kye mi nso ɔbɛfrɛ adeɛ kye na ɛyɛ Saturday mampakyɛw ɔbɛfrɛ ɔbɛfrɛ mampakyɛw wamfrɛ. Sunday anɔpa na mese mɛfrɛ no mefrɛ no a na me meka kyerɛ no sɛ mekɔtwaa scan na yɛ a wobisabisa sɛ menyem no na menim sɛ menyem nti afei koraa Friday na mekɔtwaa scan a me deɛ ɛmaa mehuu sɛ menyem na nyinsɛn no soso no ɛɛ yɛka n sɛ mampakyɛ o tam na na ɔfrɛ me me nkɔ adwuma na ɔfrɛfrɛ me no a mesi me deɛ menim sɛ menyem no me mekɔtɔ saa adeɛ no kyɛkeeɛ no a me mehu sɛ menyem. Afei de ɔfrɛ wada bi ɔfrɛ me anɔpa. Ɛna ɔse makɔ adwuma mese daabi me deɛ still na meyare nti mewɔ fie. Ɛna ɔse adɛn wonyem anaa ɛna mese afei deɛ mahu sɛ menyem na mmom no ɛnyɛ wa. Hey! Wodi nkan ka kyerɛɛ no. Abere a na mekɔtwaa scan no. Toa so. Yɛnkɔ. Mampakyɛ medii kan kaa saa because na menkɔtwaa scan bɛ afei deɛ makɔtɔ ayi no ahu sɛ menyem. Yɛnkɔ. Ɛma ɔno koraa bisaa me sɛ, Wo se ɛnyɛ me a? Me se, Aane, ɛnyɛ wo a. Ɛna ɔse, Na hwan a? Me se, Nansa yi na woma ha no, mahu obi foforɔ, enti ɛnyɛ wo a. Meanwhile, na mennya nyɛɛ koraa. Ɛno koraa, meka kyerɛɛ no kɔ ɛdii bɛyɛ 3 weeks or one month ansa na meregye sika wɔ kapentani no hɔ koraa no akɔtwa saa scan no. Ɛna ɔse, Yoo, ɛnneɛ ɛnyɛ ɔno a wate. Meanwhile ma mpakyɛw na trouser bɛyɛ tre top bi so tre so so wɔ ayi me dɛ ɛda so koraa wɔ hɔ sisi ɛne ne blush ɛwɔ me dan mu sɛ na ɔse yoo wate nti ma me deɛ m'adwene nyinaa nim sɛ ɛnyɛ ɔno nti maka akyɛ nti me deɛ me ne carpenter ni na menim sɛ me ne no nyam nti abira no a ɛdi bɛyɛ 3 weeks sɛ one month ka ho a meyɛ sɛ mɛ start hospital na mekɔtwa sika na mede akɔgye book akɔ hospital no ma ɛna mehuu sɛ Sɛ ɛnyɛ kapentani no a, susu madi kan ahyɛ driver no sɛ ɛnyɛ ɔno a. Ɛno nti no, mekɔtwaa sika no a mese mefrɛ wo sɛ ɔdrive seesei a Sunday anɔpa na ɔfrɛɛ me no. Ɛna meka kyerɛ no ɔse asɛm bɛn na meka yi, adeɛ wadi kan, me mekaa sɛ afei deɛ mahu sɛ menyem no wadi kan abisa me. Me me se nyɛ ɔno a, ama wasa abisa me bio sɛ, Abena se nyɛ me ama me me se dabi. Na afei deɛ ɛyɛ dɛn na ɛyɛ ɔno a? Asem a meka mate bi da. Asem wei deɛ ɔgye tum a ɛnyɛ yie na ɔka tee me. Me frɛ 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 no bio mampakyɛw wamfa Sunday no ɛna metwaa so na medaa me baabi. Nti adeɛ kyee Monday wɔnti hene a wɔwɔ yɛ hɔ nom aba hɔ nom no ɛna mede kɔtoo n'anim. Mede kɔtoo n'anim no, nna oetsie m'asɛm. Otsie wie no ɔreyɛ sɛ nka memfrɛ no ma na nka wɔne no nkasa nhwɛ. Ntsi wɔne no rebɛkasa yi, wɔkasa kyenkyen a wɔnnhwɛ a, ɔno no wonntumi mmu no na wonntumi nnkye no. Ntsi wo deɛ wo deɛ memfrɛ no nhwɛ. Mefrɛɛ no ara na no phone no adum. Nka mefrɛ no ama kontii na no phone no adum na otsihene no dwodwoo m'akoma korɔkorɔm biara sɛ nnyɛ hwee, nyimpa yɛnntwe ho mma nso. Sɛ mɛtumi ayɛ m'adwuma na ayɛ ward ahwɛ me ho a, nka mewu wie a na anka yɛayɛ DNA. Ɛna mese yoo, na mesɔre firii ne hɔ a mebaeɛ. Nti maa mebaeɛ no, ansi me ti na metete hɔ na mesɔre kɔ a na me werɛ aho. Ɛna mesan de kɔɔ, mampakyɛw mede kɔɔ ayi ayi Otec. Mede kɔɔ Otec kɔkyerɛkyerɛ mu, ɛna nso wɔgye number frɛ no. Wɔfrɛ no a wɔse an asɛm wei a me ara meka na mede abɔ wɔn no a wɔn so koraa no ɛretie no nti me me asɛm a wɔka nti ɛyɛ. Wɔn deɛ wɔn deɛ wɔtumi ne wɔn nka hwee sɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa nkɔ court. Me hɔ a soso no saa time meyare sɛ mayɛ mɛkye sɛ mendidi mpo. Ɛna yɛpɔn yɛn saa na wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn frɛ no no wɔsi nea yɛn fa nkɔ court. Ɛna meka sɛ na me kɔɔto koraa mpo no me ne kɔɔto ho sika nti sɛ ɛbɛyɛ a wodeɛ deɛ wodeɛ wodeɛ mekɔ akɔhwɛ fie ahwɛ sɛ kɔɔto no bɛnya aba so a mɛsa aba wɔ bi nya maa so a mehu deɛ mente ba saa da no a mekɔɔ hɔ baako no mansi wɔ bi ɛna mebɛyɛ m'adwuma a mede hwɛɛ me ho ara kɔpem sɛ mewɔeɛ. Meanwhile metu susu mako mako 5 ne nyinaa mayiyi. Yɛnkɔ. Bange different different 5. Enti na ɛsɛ mayɛ nkakra kakra awo. Mewoeɛ no koraa mpo ma na mekɔ hospital Ɔbarekɛse. Mekɔeɛ no a mekɔwo no, wɔn sɛ wɔhwɛ me nan ase ne sɛdeɛ na asi ataataa ne nneɛma bi a menkɔ ɔfe nso. Mekɔ hɔ Friday anadwo a wɔkaa me no, Mekɔɔ no, mamfa me nneɛma no ankɔ, na mese merekɔ kyɛke, nti mekɔɔ wɔn kyɛke me na wɔn se awoɔ, na mamfa me nneɛma yi ammɛyɛ, na wɔn se memfiri obi man ba, na mese me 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 ara mɛtumi akɔfa aba, nti wɔn pɛ sɛ mɛkɔ koraa, ma obi ankɔfa me nneɛma aba, mekɔɛ koraa ma, na ɛyɛ anadwo, anadwo bɛyɛ tɛn, kɔ akɔda koraa ma adeɛ akye ama Saturday no nyinaa so, makɔ fie, Saturday no anwummerɛ mewɔ hɔ, kɔwɔ bɛyɛ eight mu hɔ na asa aka me, Ɛna mede mmirika kɔeɛ. Mekɔeɛ no na ɛnneɛ neɛ wɔama mamma biom na me nneɛma no nyinaa kɔeɛ. Wɔgyee me too hɔ ara yɛeɛ ara sɛ nka mawu manwo na adeɛ kyee Sunday anɔpa ɛbɔɔ six na wɔma wɔn transfer me kɔɔ ayi Ɔfenso St. Peters hɔ. Mekɔkɔwo. Ɛndeɛ meduruu ha, mfa no sɛ meduru hɔ bɛyɛ 7:30, ɛbɔɔ bɛyɛ 8:30 na mawo. Mewo wie na asɛm no nso ɛyɛɛ saa no, mekɔ mede kɔtoo Kontinhene anim a ka yɛfrɛ no Anfo no adum no. Patrol station master a ɔda Barekɛse hanom no nso kɔbɔɔ no amanneɛ. Na menim no dada wɔ station hɔ sɛ ɔyɛ station nti mekɔka kyerɛɛ no sɛ ne driver baako wɔde seisei na ɔse ah Kevo su paa na ɛyɛ saa adeɛ wei. Ɛna mese ah wɔno a wɔpɛ a wɔmfrɛ no na wɔmmisa no mu asɛm. Wɔfrɛ no wɔse ah wɔnim me ɛyɛ ampa seisei deɛ. Bɛn medical aka akyerɛ no sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea. Ɛyɛ kapentani bi dea nti ɔsɔ mu a ɛnyɛ yie. Ɛma sɛ da biara na sɛ ayi ayi papa yi frɛ no ne no kasa sɛ ɔnhwɛ me na mayɛ mmerɛ wamfi no da. Mekɔ bi a sɛ waka akyerɛ papa nkoa sɛ ɔnyi n'ano mfiri asɛm bi a me deɛ na mennim ho hwee. Kɔ bi a papa no se aa wo deɛ ɔne no bɛkasa, wɔne no akasa, wɔn deɛ wɔhwɛ wɔn bɛkasa. Sɛ waka akyerɛ papa nkoa sɛ ɔnyi n'ano mfiri a papa nso tumi ka kyerɛ no sɛ wɔse ɔnyi n'ano mfiri mu. Ɛna ɛnneɛ me ne no wɔ hɔ ara. Nti ma ma ei mewɔ hɔ nom a. Yɛnkɔ. Mewɔ hɔ nom a ma nti kakra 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 ɛneɛ ebi wɔ hɔ a na meyare saa ebi wɔ ebi wɔ a 3 weeks wama na mehyɛ dɛ mempue abɔntene koraa nti ɛba saa na mesusu a matoto yi ara na mekɔyi bi a mede ahwɛ me ho saa week no ɛsaa no ma ma masa kɔyi saa. Yɛnkɔ aha. Ɛba saa a, na ayi, makɔ akɔyi bi ma. Nti sɛ me ho yɛ deɛ a, meba kurom ha na mabɛtɔn me nneɛma na mekɔ dwa ase. Ahaa. Nti ɛyɛɛ saa kakra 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 ka medi 7 months no deɛ, ma na mayɛ mmerɛ paa because nyinsɛn wei no mennim sɛ mewɔ yɛ akyɛ kakra no nti o. Mebrɛ paa, mebrɛ kyerɛ sɛ nneɛma fonofono me nti menhu Kyerɛ sɛ, mehome mehome ntɛmntɛm saa ara sɛ anka seesei ɛhome a menyɛ saa na mehome da. Mehome ho ho ho. M'afu ayɛ teteete, me nan ase ataatae. Me kyerɛ sɛ, mawo mmienu nanso ɛnyɛ sei na menye mo yɛ. Mayɛ mmerɛ ankasa. Nnipa mmienu mogya. Me nsa nni ayi somfoɔ. Yɛnkɔ. Ɛna ma afei deɛ deɛ na sɛ mɛyɛ nkakra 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 nti ɛwɔ mu a agya mekɔ ɛyɛ ayi a bare kɛse hɔ nom a mekɔ dwa a na agya mafo akɔkyea dɔkta no ta nse yɛ nkakra nkakra wowo a ɛna ɛbɛnya adanseɛ kɔ sisiɛ no sɛdeɛ ayɛ no aha ɛna meyɛ saa nti ma mewu January no mu mewoeɛ no Ɛɛ yɛkɔeɛ nneɛma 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 mewieeɛ keka bɔɔ mu koraa woo koraa no to wei bra yi wei bra yɛyi wei ama ewie bɛ yɛyi wei ama ne yɛgye wo sika yɛyi wei ama yɛgye wo sika no maa me nua mo see sika maa me nua baako tam a mewuiɛ koraa no wasɛe bɛyɛ 4 million. Ansa na mewieeɛ so so mebee mampakyɛw mewooeɛ no na mogya bi da me ba no ani so kakra mogya ketewa bi ɛnso wɔn se ahen yɛ ma nfa nkɔ gye sɛ wɔn gye no kɔhyɛ la light bi ase ɔfɛn soɔ no light bi wɔ hɔ light bi ase ma mampakyɛw light bi ase na sɛ light no ase na wɔn de no kɔtoeɛ no. Me mɛtwea me benku, akora nso benku, me me bee no ɛm sɛ 2 point. Mabakyɛ me me bee no yɛ 2 point biribi biribi na mefa no sɛ mekɔ 3 million, akora nso bee no nso yɛ 3.642 sɛsɛi. Ne nyina papers nya da, receipt nyina biribi agu hɔ sɛ me me bee receipt da, akora nso bee ho receipt da hɔ. Nnuro a yɛ maa me kɔtɔɔ yɛ ambɛnom no fie ne nya receipt da hɔ. Ɛno nso so no mamfrɛ Kefo so no, mefrɛɛ master no sɛ wɔnka nkyerɛ no sɛ manya awo nti ɛɛ wɔ biribi kakra a wɔnsɛnde ma me na yɛmfa ntwa sika no bi. Ɔso ɔnni sika. Saa na ɔka kyerɛɛ station master. Station master no frɛɛ me bae sɛ ɔso ɔnni sika o. Ɛna ɔse ɔno nso nni bi nka ɔbɛma me bi na mese yo. Nti ayɛ sɛ me maame me nua mmaa na ɛyɛeɛ a mede firi hospital hɔnom a mebaa fie. Mebaa fie no, yɛbaa fie mewɔ Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ɛna yɛyii me, yɛyii me awia no, kwada no awia bɛn mebɛduruu fie anwummerɛ. Nti mebɛduruu fie anwummerɛ saa no, mampakyɛw ɛyɛɛ saa no, na seesei no manya awo awie, manya aba nti aka deɛ mɛdie so. Ɛna nkakrankra bi a wei frɛ wo a wɔse gye bi a ɔhu sɛ wawo nti wei send wo 100, wei send wo 20, wei send wo 50 saa saa na. Mede yɛ nkakrankakra saa de bi kɔtwaa akora no kɔte. Ayi, me nua baako nso awo Abuakwa hɔnom, nti me nana maame baa hɔnom kakra. Me yɛ abɛtwa akora no kɔte nti yɛkɔtwaa no ayi Molo hɔ, Abuakwa Molo hɔ. Ɛna me nana de nneɛma kyekyere kyekyere yɛ ara yɛɛ nkakrankakra saa ma asɛ yɛwuo no, ɛna me nko ara me ne ne ba maa ho. Mfa no sɛ metwaa me dii bɛyɛ 5 days ansa ɛkɔ week na mebae, na sɛ ɛyɛ kakra a meba a mɛtumi agu ho nsuo. Ɛna mebaeɛ na tam no a menya ntwa akora no kɔte no, mɛfa no sɛ mewoo bɛyɛ mesii me 2 weeks mu no, ɛna mefrɛ no sɛ mawo na seesei no mpɛ sɛ akora no nya aba deɛ a, akora no bɛyɛ adanseɛ, nti mpɛ sɛ yɛyɛ DNA. Maame, deɛ ne ba yi, deɛ ne bɛ na woka seesei meka asɛe meka na sɛ dadaada kwa mpɛ sika ayɛ DNA DNA. Me ɛnɛ me ne ho sika no, wo na abɛyɛ anaa na wabɛtwa sika no deɛ a, because me ne ho sika, me ne ho sika. Meka asɛ dadaada kwa mpɛ sika ayɛ menya. Ɛnam sɛ wo kaa sɛ wopɛ sika wonya, ɛneɛ me kaa ma so a, wonim sɛ mabɔ ka. Ah, menim sɛ wabɔ ka, ka deɛ wabɔ bi paa sɛ waa na ayɛɛyɛ waa na mebisaa sɛ wo sɛ, mebisaa sɛ wo sɛ ɛnyɛ mea. Mebisaa saa toa mmiɛnsa de asa, wanka sɛ ɛnyɛ mea. Nti sɛ wabɔ ka, ka deɛ menim sɛ wabɔ bɛ, wode ato bo na seesei no woka sɛ DNA no ɛmfa ma nso bi ama mu o, ɛmfa ma ɔno n'adwene no, ɔka me akora fa ma nso bi ama mu, ɛmfa ma nso bi ama mu. Na ayi nipa yɛntwe ho ne ho ma nso seesei akora yi wawo n'aba yi, wɔyɛ yie a ɔbɛhwɛ me, wɔyɛ yie so a ɔbɛhwɛ wo, ɛyɛ mmienu nyinaa dea, eti wo ba etwa ma Ah, na so. Kyerɛ sɛ no waba abɛgye atom sɛ ɛyɛ ne deɛ anaa wɔyɛ sɛ yie a wɔnim ɔbɛhwɛ sɛ meme ɔbɛhwɛ ɔno meme nso deɛ. Atumi awo awie na me ama sa frɛ no sɛ ɛsei no biribiara atumi asi, Nyame so ayɛ m'adom maba paa, eti ɛneɛ akora no nso so aba, nti ɛneɛ akora no aba no deɛ, akora no ɛbɛnya adanse afiri ne hɔ no. Ɛhɔ no ano ɔstarteeɛ ai mɛsɛ deɛ mekaa sɛ dada mpɛ sika akɔyɛ, wɔkeka no wie no ɔstarteeɛ. Nnipa deɛ yɛntwe ne ho ma so, ɛka deɛ mi so wabɔ bi paa, ɛka deɛ mi so wabɔ ka, ka wɔ hɔ mi so wabɔ ka, nanso akora obenyin sisi ɛyɛ a na ɔyɛ yie a ɔbɛhwɛ wo, ɔbɛhwɛ mo so. Etu deɛ te sɛ mfa bia nto hɔ, ɛka bia no deɛ mfa bia ɔde yɛmfa nto hɔ, na sese deɛ wo deɛ ɔbɛyɛ kakraka no abrɛ yɛn kakrakra. Ɛna me deɛ mesusu nkyɛn station master na ɔsi o, ɛnka sei na na nke yɛpɛ ne deɛ ɛwɔ mu sɛ wɔamfi me da bɛsɛ ma wɔwie na sese ya wo deɛ menya biribia menya mapakyɛ station master number so a ɛsisi a yɛbɛtumi afrɛ wɔn number biribiara no ka mentwa so, na nka saa na nke yɛpɛ sɛ kɔ bɛbɛ wahwɛ koraa na sɛ akora no aba na so ɔse wɔbɛboa kakraka, wo deɛ mentwa so na mabɛntwe m'aso biara. Eti na station master ne kan no nti wɔka saa no, ɛna megye too mu sɛ mate, wo deɛ manso deɛ no mate sɛ ɔse sesei no manya awo no, because mɛkora maa manya ntɔn esie no ma wo abɛda fie, ɛnya de esie mi sɛ wɔhyɛ me yam na metumi de nante a, wei no so aba foforɔ, ɛnya adeɛ biara a metumi asɔre akɔyɛ adwuma bi. Nti me me ba adwom saa, ma meba adwom saa 4 days pɛ o, 3 days pɛ maa me dwom a mede kɔ woyɛ January 12 no, mede adeɛ bɛkyi 31st yam. January 12 of this month. Ah, January 12. This year. This year, 2025, January 12 ɛna me woyɛ. Eti adeɛ bɛkyi 31st nyama a na me nan mu 31st n'akyi nyam na mi sɛ mebaeɛ akɔpem benada, wukuada, yawada ne fiada na awɔ kaa me. January 12 na awoyɛ, yɛn to so. Aha, eti na sɛ ɔwɔ minim sɛ bi a ɔbɛyɛ ampa anaa adada anaa susuo suo kulu mi sɛ deɛ deɛ minim, but maa mi gye tu mu sɛ mate, nti mi susu nkyɛn master nkɔ ɔsi saa na nka yɛpɛ no, nti sɛ wɔso ɔbɛyɛ deɛ a ɔbɛhwɛ m deɛ a mi nyaa biribiara, ɛna maa mi gyaeɛ. Afei deɛ mi gyaeɛ no, wɔkaa saa nwie deɛ mi di kan de baa ɛbɔɔ no so yɛ na ɛyi no wei ne kɔte no saa tam na yɛtwa 2 weeks kɔ 3 weeks, yɛntwae. Tumi dɛ wɔka bi a wɔka wi am sɛ ne kɔte no ma agye one month ama one month n'aba ama yɛsi week foforɔ mu ne nya no ɔnfa ama. Nti me no soso metwa no wɔdi 3 weeks a yɛsi ne one month mu ɛkɔ na asɛ week no mu ana meyɛ wada, me maame nua baako send me 20 cedis sɛ memfa. mede kɔkɔtwaa no mall hɔ, Abuakwa. Ɛnti na ɛsɛ me metwaa ne kɔte no, ne week foforɔ, ɛti sii week foforɔ a one month, one week mu no, ɛna ɔde 200, obisaa me sɛ, sɛn na ɛbɛso, ma mpakyɛ mekaa sɛ 200 cedis koraa yɛ. Aane, oh, 200 deɛ ɛsɛ sua, wodɛ sɛ meyɛ no tere koraa yɛ sɛ kaa ne adeɛ a mode bɛfa, ɔno a na ɛka o, dɛ mese yoo. Afei deɛ, wɔde bɛba wɔde bɛba no makɔtwa kwati awie koraa ma week koraa mpo atwam. Mewɔ hɔ anwummere bi a na ɔfrɛ me. Ah, me mekɔ sɛnde w'ayi no o, na edin bɛn na ɛbɛba? Na mese Twerɛboa Linda, yoo, mekɔ sɛnde ama, na mese yoo. Maa yoo no, ɛna ɔkɔkɔ sɛnde 20 cedi. Meanwhile, me ne wo kasa yi, mese 20 cedi na ɛbɛso. Ɛna agya, w'ade baa mu saa yi, wo sɛnde tere koraa nyɛ hwee, sɛ kaa, kaa Nti ɛnyɛ hwee mɛfa. no deɛ waka amena atwam, nti ɔbɛsɛnde 200. 200 no. Ɔsɛnde 200 no wieɛ no, ɛbɛ 2 weeks wɔnsɛnde hwee. Ayi, ɛna afei deɛ deɛ mewɔ hɔ na mesaa frɛ no sɛ, seesei no, wɔkaa sɛ wɔbɛgye atom. Seesei ɛ, wɔyɛ ne sɛn? Sɛn na ɛkɔ? Na ɔnye ntoma nkɔ ɔsɛnde wo sika. Ah, maa nua wadi ka asɛnde 200. Ɛn sɛ wɔgye atom nti na ɔsɛnde sika. Ah, bɛma ɔsɛnde saa week na ɔsɛnde no, ɛno na saa ma wi foforɔ asi. Ɛsi foforɔ na mefrɛ no. Ai, wode nya abotrɛ, me, me, meyɛ adwuma nti wode anummerɛ. Na mesi yo. Mmerɛ na ɔsɛnde me 200 cedis. Ma mpakyɛ na ayɛ 40. Aha, masɛ nyinaa wɔ. 20 cedis anaa 200? 200 cedis. Na kyerɛ sɛ tete sika 2 million. 2 million. Ɛhɛn, na aka sɛ na ayɛ 40 deɛ a. Okay, na kyerɛ sɛ ayɛ 400. Ɔsɛnde 200 cedis. Ma mpakyɛw, ɛdi bɛyɛ 3 days na mesan kaa sɛ ɛno no asa. Nti ayi, wɔnsɛnde yɛ kakra na ɛkɔm de yɛn. Na ɔsɛnde 100. Ma mpakyɛw, ɛna ɔsan sɛnde 100. Ɛna ɔsɛnde 100 bio. Nti ɛno no, kyerɛ sɛ meyɛ si a, ebi a yɛbɛwie bɛkyɛke message no wɔ me phone no so no, na ebi a ɛnyɛ saa, ebi a Ne mɛtwa nyinaa wɔ ntorɔ. phone no so ahu. Me delete baako koraa, ɛna me check nyinaa so koraa, 1,500. Wo de wobɛhu date ne sika Nti ne ne nyinaa nyinaa. wasɛnde 1,500. Five. Deɛ wo check yi ne nyinaa akɔyɛ Wo de wɔ 1,500. wei no so. Okay, yɛnkɔ. Wɔ wei no so. Nti ayi last bi ɛna ayi Sunday bi mbaa kurom, me maame nua ka sɛ ayi mmɛgye ntaale na mefa nhyɛ akwadaa no. Maa mebaa kurom no, mekɔ fie na adeɛ asa paa. Nti mekɔduru fie mewɔ hɔ a na wɔfrɛ me anadwo bɛyɛ 10. Ɛna ɔse mo ya mese ae. Ah, mewɔ fie na mese ae na ɔse wɔyɛ ayi. Maame, wawie a memisa wo me questions anaa? Abakyɛ menwie. Ei. Nsɛm no dɔɔso. Mebaa kurom Sunday bi. Meba kurom mehu no kwan ho. Mehu no ayi kɔkɔben. Wo deɛ woahu no kwan ho, yɛnkɔ. Mehu no kwan no ho hɔ nom. Nti me mebaa fie na mefrɛ no sɛ ne mebaa kurom na mekɔ kurom no. Mehu kwan no na ɔse ana ne kaa no asɛe a ɔmɔyɛ nti. Ayi, ɛno nti na mehuu no, na fitafoɔ reyɛ ama na mese neɛ mehu no. Ma meyɛɛ na me ne ne kasa na ɔse ae, ɔba hɔ, ɔse ɔba me me fie hɔ anadwo no. Na ae, ɔwɔ Barka City, ɔba hɔ na mese yo. Ɛyɛ akasa kɛse na ma wo ho nyɛ hye. M'ani kura ha. Nti ɔbaa hɔ, deɛ na ɛsiiɛ? Ɔbaa no, ɔbaa hɔ, saa tam ne manya one month, 3 weeks, ɛna ɔbaa hɔ. Saa da no na ɔde bɛhu akwadaa no, ɔbaa no ɔgyee no too ne nan so. Ɛna ayi, meyɛɛ sɛ woahu akwadaa yi, sɛ a ɔsɛ wo, wogye ɔsɛ nyɛ ɔba, hwɛ akwadaa yi kala ne akwadaa yi anim nyinaa, ɛnyɛ wa. Oo maame gyae, ɛnyɛ me aba yi, ayi akwadaa yi sɛ bɛn na ɔsɛ meɛ, maame gyagyagya gyae, gyae gye wo ba. Ɛna ɔde yɛɛ saa. Ɛna yɛdidi nkɔmmɔ kakra kaa ho na mampa akyɛw, opie kɔɔeɛ. Opie kɔɔeɛ no, na adeɛ kyeeɛ, na adeɛ kye so a ɛyɛ Barkasi dwa, Monday yɛ hɔ dwa ne Friday. Ɛna ɔmaa me 100 cedis sɛ ɛyɛ a na mede akɔtɔ pampers wɔ hɔ ayɛ dɛn abɛgu abɔ no na megyeeɛ. Nti adeɛ kyee Monday no anɔpa, meyɛɛ m'adeɛ wei na mede no hyɛɛ akyire a, meyɛɛ sɛ nkɔtɔ pampers no bi ama no na mehuu station master no wɔ dwom hɔ. Ɛna obisaa me sɛ mehia na mese ɛna Wo deɛ ɔse. yɛmfa wo ho yɛ no nto nkyɛn, saa nneɛma no nhia. Nti deɛn na nkɔmmɔ na ɔne wo diiɛ? Pakyɛ station Station master no. Ɛna ɔse ayi seesei deɛ wɔyɛ biribi nkakraka. Mese a wasɛne 100 bi ɛne 200 bi a ɔka mfa nkɔtwa akwan nkɔkyɛ nkɔ ɔde ba mɛ mɛnyɛ atwa awie. Na ɔse a si a na nka yɛpɛ ne deɛ bɛte wo deɛ wɔyɛ a sie so ɔhwɛ no ɔde ba a wo deɛ sɛ ɔde ba a kyerɛkyerɛ kyerɛkyerɛ na mese. Mate koraa o, deɛ ɔde bɛba biara me check nti. Okay, nti yɛnhwɛ sesei problem no ankasa ɛwɔ hɔ no yɛ deɛn? Mampakyɛw problem no a ɛwɔ hɔ no ankasa no a ɛwɔ hɔ ne sɛ, mampakyɛw ɔsɛnde me 200 cedis, wɔsɛnde yɛ no, deɛ wei deɛ na mennidi nti ɔsɛnde yɛ no, ɛna mekaa ho de bi pue kɔtɔɔ pampers, ɛna metɔɔ ɛmo, ɛmo a yɛanoa ɛne nsuo sɛ meba abɛdi. Maa mede mo no baa dɛm hɔ, ɔsɛnde sika no, Me meka kyerɛ no sɛ ɔnsɛn ne sika anɔpa ɛna mede abɔ ne so aa. Wɔde bae, wode bɔɔ ne so anɔpa no ara nso still wɔde bae. Wɔde bae. Nti ɛyɛɛ dɛn? Mampakyɛ wɔde baeɛ no. Wɔde baeɛ na ade asa. Ɛ atiefoɔ momma mentwa me ho m. Na aba deɛ memfrɛ no nase na na ɛmmae deɛ na me pressure no na mese oyi sɛ na mekɔyi aba dan mu nti ka mewie na anka mada no ase. Memaa akora no fon wie a anka mɛfrɛ no ada no ase na ɔse saa Yehowa te ɛbɛsa na ɔka tee me. Maa mpaniampa ɛdii bɛyɛ ayi me koraa yɛ a meyɛ no 4 days ɛdi 4 days biara no mafrɛ no sɛ meyɛ no da biara 50 cedis mɛyɛ nkakra menoa aduane deɛ akora no koko no ara na meka a na madi aseɛ mede tɔ pampers ne asikyire ne nneɛma nketenkete bidie Eti ma mpakyɛw edii 4 days menim sɛ asa nti mefrɛ no ɔno wofrɛ no 4 days no a ɔnfa da no a ɔbɛfrɛ ɔnfa mma wo gye sɛ 3 days ka ho na ayɛ one week nti mefa no sɛ one week biara 200 cedis ɛyɛ me nkoa na mete nti meyɛ nkakraka sɛdeɛ obiara nhu hwee wɔ Menim sɛ wo nkoa nti ahaa wofrɛ no no ɔse deɛ. Ma mpakyɛw mefrɛ no no ɛna ɔse ae ayi ɔno koraa mpo no ɔnni sika deɛn deɛn ɛna medɛ meka tee no a metena me baabi mede me kɔm tena me Adeɛ kye me frɛ no adeɛ kye na ɛyɛ Saturday me frɛ no a wɔwɔ no kurom ɔkɔ ayie. Ok nti bɛpem nnɛ ɔmmaa wo sika bio. Fiti hɔ mampakyɛw fiti fiti hɔ. Ɛnya bɛyɛ sɛn? Mampakyɛw bɛyɛ one month 2 weeks ni one month 2 weeks ni. Adɛ wɔse n'adwuma asɛe anaasɛ wɔde sika baako no brɛ wo na woanna no aseɛ nti ne bo afu? Mampakyɛw mɛgye adi sɛ bi a manna ase 200 cedis ɛno no manna ne ho ase. Adɛ sika bi a ɔde Wagya. bɛba biara no wofrɛ no da no ase? Mampakyɛw sɛ sika no ba a na mehu message no a na mafrɛ no sɛ aba mpakyɛw meda ase ɔse wei nti wei no na ɛkɔm a ɛde me a mekɔtɔ mo bi adi ɔbaata deɛ ɔdi mendidi nti no ama manna ase ntɛm but na ɛwɔ me tirim sɛ mɛda no ase ansa na Okay. adeɛ akye nti ɔse manna ase. Okay. Nti wopɛ sɛ deɛ ne ɛnyɛ ma ho? Mampakyɛw mepɛ sɛ mo frɛ no ba na ka yɛyɛ DNA fa akora no ho. Okay. Ɛne sɛ hwɛ no a wɔrehwɛ no Okay. biribi twetwe n'aso ɛno ntia. Nti wopɛ sɛ bɛrima no wosi yɛfrɛ no sɛn? Pakyɛw Benjamin K. Fosu. Benjamin K. Fosu edin bɛɛ paa na wɔn de K. nim Fosu no. naa K. Fosu saa bere kɔ ebi a na station ofuo ti wɔn bɛhu no. K. Fosu. K. Fosu. Ɛwɔ Barekɛse. Barekɛse station Station. ebi wɔ hɔ nso a na ɔde akɔsi Bantama hɔ Olodu Kɔmanso. Okay. Bantama ayi Bonsam ayi hɔ no. Okay, nti na wotɔ mpaboa na ade si ano. Mampakyɛw. Anadwo ade asa wokɔ fie. Mampakyɛw. Ɛna ade si ano. Mampakyɛw. Saa berɛ na wonni bɛrima biara wɔ w'abrabɔ mu. Mampakyɛw ɔno deɛ na mete hɔ bɛyɛ 3 years ni nokorɛ Nyame no korɛ yɛ baako Na pɛ. womfaa bɛrima? Adɛn ntia? Me ne mpakyɛw mma ne papa gyaeɛ no 2022 na mefaa bi. Wo ma ne papa no ɔyɛ wo ho adeɛ? Mampakyɛw daabi. Okay, wo ba panin anya mfie sɛn? Mampakyɛw 10 years. Wɔn nyinaa wɔ wɔn nkyi anaa wɔn wɔ wɔn papa hɔ? Mpakyɛw wɔn wɔ wɔn papa wɔ Asuofie Asaman ɛna ketewa nso so adi 8 years wɔn wɔ Asuofie Asaman. Wɔn nyinaa wɔ wɔn papa hɔ? Wɔn papa Nti wo nko ara na woteɛ? Mampakyɛw. Ɛyɛ a wokɔsra wɔn deɛ? Mampakyɛw ayi meyi ntaale ne mpaboa kɔma wɔn. Adɛn na wɔn ne wɔn papa teɛ na ɛnyɛ wo? Mampakyɛw wɔn papa no ara na ɛse ɛyɛ wɔn ne ɔne wɔn Nti na bɛtena. kyerɛ sɛ sesei deɛ nka ho aheha wo kama Ah kama ah kama. medi me dwa. Okay. Mampakyɛw medi me dwa. Enti wohu aberanteɛ yi a wɔse wopɛ ɛɛm yɛnhwɛ woatena hɔ a wose woatena hɔ bɛyɛ 3 years na Mampakyɛw. womfaa bɛrima da. Mampakyɛw ae. Womfaa bi womfaa bi koraa mfaa mu da. Efie nko a me me nanse a metu kɔtena hɔ last year Buronya metu kɔtɔ kɔ mɛ na memfɛ me me dwa no na m'ani wɔ so no kora Nyame no. Oh me nam no deɛ mepɛ mepɛ no deɛ bɛdɔɔso mpo baabi a ate nko ara deɛ mepɛ mepɛ no dɔɔso but na mayi m'ani sɛ medi me dwa. Alright. Enti um, sɛ woatumi atena hɔ abɛn mfie 3 na wa mepɛ ɔnyinaa nkyi woamfi wɔ bi adeɛ nti ɛna kefo so nko adeɛ wote aseɛ maa ne yɛnkɔ o. Mampakyɛ o, wɔno no wanyini mɛfa ne sɛ kɔ bi a watra 50 nti na mefiri sɛ bi a wɔn deɛ n'ani afi nti ebi a wɔn te sɛ ball boys nti ebi a wɔn deɛ ɔbɛyɛ different na ɔbɛda mu sonko kakra ma. Okay, kefo so atena 50 years ɛna wɔn nso wɔ bɛyɛ sɛn? Mampakyɛ mɔ 29. Okay. Mampakyɛ menim sɛ watra deɛ bɛ 50 going Wɔn deɛ obenya. Na obi a wanya 50 years no, wo se ɔka kyerɛ wo se wɔnni yere? Mampakyɛ ɔsi ɔni yere na mmom ɔwɔ mmarima tu, ɔwawo ɛyi mma mmarima. Mmienu. Ɔmo maame awu, saa na ɔka Ɔnni kyerɛɛ me. ɔbaa biara wɔ n'akwan mu. 50 years, ɔno nko ara na ɛteɛ, ɔno nko ara na ɛda, ɔnni obiara. Mampakyɛ ɔno deɛ ɛndeɛ wɔn na ɛkaa yi o. Te sɛ Nanso deɛ me wohwehwɛɛ me mu hunui. te sɛ deɛ me me kaa sɛ me nko ara me ti. Wobisabisae te sɛ deɛ nnɛ yi ɛm nyinsɛn no baeɛ a ɛho asɛm kɔyɛɛ bebree a wotumi bisaa ɛyi ne station master no. Wotumi kɔbisaa station master sɛ ɛm wo wo driver ni yi wɔso ɔpɛ me na ɔnni yere paapa mepɛ sɛ mebisa wɔ ɛyɛ nokorɛ. Ɛno deɛ wotumi bisa. Mampakyɛw foforɔ no deɛ mankɔ bisa na mmom asɛm no yɛɛ sei a mekɔbɔ station master no amaneɛ na mekyerɛkyerɛ me nsɛm nyinaa kekaa wei no nyinaa kyerɛ no. Ɛde kyerɛ no. Ok, enti wɔka kyerɛ wo so wɔpɛ wo moadidi nkɔmmɔ ada no wokɔ kɔtena ne kaa mu ɛdii 3 days no wokɔtena ne kaa mu ma modidi nkɔmmɔ akama meboa. Ama yɛwie yɛ sɛ tu bae. Wanyɛ ɔhwee ɛwɔ kaa nim. Aha yɛyɛ tu baa me me fie hɔ ɛbɛda adan mu. Oh, ne 3 days na mutu ba mo fie ɔbɛda adan mu no. I see. Na before 3 days no, wosi Awurade question before 3 days ne ne ade no mepɛ sɛ mehu sɛ obi a watena hɔ a 3 years na wafa bɛrima da na ayɛ sɛ wo wo me mete aseɛ wotɔn wo nneɛma sɛ bɛyɛ a wobɛnya bi adi akɔhwɛ wo ma no nso ɛde asɛm apart from the age no a wɔka no ɛde asɛm pɔtee na otumi ka convince wo a ɛma wotumi ɛde kaa ne age ne ho sɛ mente aseɛ. Ɔsɛ ɔbɛma wo sika ahyɛ wo dwa nim. Ɔka sɛ ɔbɛma wo sika ahyɛ wo dwa nim. Mampakyɛw ne nokorɛ da mpa. Anadwo no a ɔno no kɔsii wɔn no a me mebɛdaa me so ɔfrɛɛ me na afei ɔne me rebɛdi nkɔmmɔ no anka sɛ wasi nipa awie a me nso mɛ mayɛ me bia mɛ meda hɔ no. Ɛna ɔyɛ ɔbaa de di dwa koraa mo na sɛ bɛrima sika a mɛfrɛ mu a sunsum nnim. Ɔna ɛka. Mampakyɛ ɔna ɛka o ɔna ɛka mefa nto ne so. Oh dabi menka sɛ wode ato ne so. Wɔyɛɛ no nkɔmmɔdidie na ɔyɛ sɛ ɔbaa deɛ wo nko ara wote hɔ koraa mpo a ɛsaa no a wahu mmoa afei nso so koraa no edwa a wodie no sɛ bɛrima sika koraa mpo amɛfra wo sika mu a ɛsaa sunsum biara nhyɛ da nnim. Meba o na 3 years no a meba 3 years no a wotɔ mpaboa no a bɛrima sika ɛmɛka ho no na edwa no wagu. Mampakyɛ dwa mu dwa gyina nan so bawee. Hwan ne bɔɔ wo saa dwetire no mpo a wode tɔn? Me ara na mebɔɔ ho dwetire ma. Okay, ɛyɛ bɛrima sika na wode bɔɔ ho dwetire? Mampakyɛ ɔnyɛ bɛrima sika o. Okay, eti ɔkaa sɛ woredi dwa na bɛrima sika koraa mɛfra mu a ɛ ɛ sika no. Bɛrima sika bɛfra mu a ɛma sunsum bɛm. Ɛma sunsum bɛm, bɛrima sika mɛfra mu a sunsum nim. Wotumi moatia koraa tumi hwihwim sika no ma wotumi bɔ ka wɔ abere a wonhunu soɔ. Okay, na ɛni nti ɔka wieɛ no. Within saa one month no a ne ne twe mpena no, bɛrima no sika sɛn na ɔde hyɛɛ wo dwa no mu? Yɛ asɛ sɛ yɛnyɛ adum store. Ma ma mpakyɛ wo. Ne sika sɛn na ɔde hyɛɛ mu? Ɛyɛ nkɔmɔ ne yɛdeɛ me brɛ o. Mebisa question na ne akɔsɛ deɛ no ne wei wobɛsere deɛ ba wosere no ayi ma no. Ne sika sɛn na ɔde bɛhyɛ mu? Nsu Linda mistake no deɛ wanya anya ayɛ awie mɛ nsu na yi ma no ɛno ne yɛbɛhunu ne nipa so a wɔyɔ ne sika sɛn na wɔde hyɛ mu. Bampakyɛw so wɔbɛda hɔ biara deɛ a. Ɛnyɛ deɛ wɔbɛdi hɔ a wɔkɔ a wɔde to hɔ sɛ fa yɛ chop money. Ɛno ne ɛno nkoa mampakyɛw. Nti edwa no a mpaboa dwa no a wodi a bɛrima sika ni mu a sunsum ni mu no ɛno deɛ kefo so ama wo sika sɛ gye fa hyɛ mu. Nokorɛ Nyame yɛ ne 1 cedi kɔ anka sɛ neɛ ayi ma bɛyɛ deɛ ebi a gye 10 million bi fa hyɛ mu anaa deɛ gye gye 1 cedi bi fa hyɛ mu. Okay. Wama mi di. Na wɔse wohu no no ɛyɛ a na ɔda station hɔ moa. Mampakyɛw o, wɔntaa nna fie, ɔda wɔtaa da kaa anim. Wayɛ adwuma last hour awie no, wɔbɛsi nkurɔfoɔ no wɔ Barikɛse hɔnom na na watu ɛde akɔsi Barikɛse ayi police Na station wada anim hɔ. na wada mu. Sɛ bɛyɛ Sɛdeɛ ahemakye no ɛmmɔ ɔbɛtumi. bɛyɛ 12:30 to 1, Na wɔkɔ. waloadu first, ɔno na ɛbɛloadu first. Okay. Na kyerɛ sɛ ɔkɔ no no. Ah, wɔba Good. kurom, ɔde ɔmo. Ɛɛ ɛwɔ mu sɛ ɔda station deɛ, ba ne wardrobe, ne mpaboa, ne boxer shorts, ne brush a ɔde retwi ne se, ne deɛ ɔde polish ne mpaboa ne ade no, ɛngu kaa anim, ɛgu dan mu, ɛgu obi fie, ɛgu da a wɔda mu, wɔwɔ mpa wɔ hɔ. Enti no, wɔde wo kɔɔ saa fie hɔ da? Mampakyɛw, daabi. Na. Wɔamfa wo ankɔ ɔno ne fie da? Wonim hɔ mpo? Mampakyɛw, daabi. Wonim hɔ? Wɔse deɛ nti na wɔamfa no ankɔ, wo ankɔ ne fie? Mampakyɛw, da biara no, wɔyɛ ho sɛ ayi, adwuma no, wɔnya time wɔ ho. Ɛnyɛ ne time, wɔnya time but wɔtumi nya time tu kaa ɛba wo fie ɛne wo bɛda. Saa time no a wɔde tu kaa baa wo fie no, wɔbɛtumi de woatra mu atu kaa no akɔ ne fie. Mpakyɛ o dabi ɔyɛ mi sɛ wayɛ wayɛ serious nti ada o. Serious no ne deɛ he dabi wanyɛ serious wasɛm sɛ wayɛ serious no deɛ nka mɛte waseɛ nie Linda wayɛ serious no nka ɔbɛdi wo kaa mu ɔbɛfa wo kaa mu meka sɛ wafa wo kaa mu ɔti asɛm na meka woyɛ deɛ ni. Ah, ɛna asɛ meka twi bi asɛ ɔhwɛ m'ani te sɛ deɛ wonte aseɛ. Mekyerɛ sɛ, wo se wɔse wayɛ busy, wayɛ busy, enti na wɔntumi mfa wo nkɔ ne fie no. Ɛneɛ sɛ wayɛ busy deɛ anka kaa mu na ɔne wo bɛda, ɛnka nyɛ wo wo fie. Ɔtumi tu kaa ba wo fie na ɔbɛda. Deɛ nti na ɔntumi ntu kaa mfa wo mfa no nkɔ ne fie, ɔno ne fie ne wo nkɔda hɔ. Hmm? Ayɛ a ɔka kyerɛ me sɛ ada a ayi ɔbɛyɛ firi no ɔbɛme. Kasa kasa ma me. Ma mpakyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ada a ɔbɛyɛ firi no ɔne me bɛkɔ fie. Na ɔnyɛ firi a nka ɔba ofie. Wɔnyɛ firi a wɔnyɛ firi a nka ɔba ofie. Wɔnyɛ firi nti na ɔba ofie. Nti sɛ ɔne wo bɛda wɔ wo fie ne sɛ ɔne wo bɛda wɔ ɔno ne fie. Ɛyi ɛyi bɛn na ɛwɔ mu anaasɛ wɔte nkran. Ma ba jɔ ti Kumasi ɛyɛ. Exactly, Kumasi borɔno bɛɛ so. Suame, so ɔwɔ Suame post office. Suame post office, Suame ha. Ah, Suame. Yɛ a mɛtumi yɛ ananteɛ, me kotodwe guguro guguro yi, mɛtumi de anante koraa firi ha kɔ Suame. Ma ba jɔ Suame no. Ɛna wɔn nso ɛyɛ ɛyi yɛ driver ni wɔ ha. Ah, kaka kɔ Barikɛse. Ɛna wɔn nso wɔte he? Wɔte Maaban. Maaban no yɛfa hene? Wofiri hɔ akɔ Barikɛse, wofiri Adankwame akɔ Medaase. Maaban na akɔ Mepatwo wɔ Barikɛse. Maaban ne Suame he na kwan wa? M'aban. Nti wayɛ busy. Wɔtumi busy no nyinaa nti ɔtumi kɔ baabi ɛkɔ awɔ ɛyɛ m'aban. But ne busy no ntumi nfa wo nkɔ ne fie ɛwɔ Soame post office. Ma wa wa na ɔsi ayi saa na ɔka deɛ. Saa na ɔka kyerɛ. Wonim n'awofoɔ. Ɔmaame ne papa ne nua ne bibia wonim obiara. Ɛna wo nso deɛ ɛno nso wɔnim obiara. Ɔnnim obiara. Mm, nti wɔtumi bɛda wɔ hɔ ma adeɛ kye. Mapa kyan. Mm, ɛne wɔ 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 wɔyɛ busy no. Wɔni time. Mekura meka so ɔbɔ ya ɔba a pasi wɔdi wie ya no ɔkɔ o. Wɔnni time na wɔntumi nfa nkɔ ne fie nyinaa na ɔtumi bɛda wɔ hɔ. Ɔba Salome ma adeɛ kye. Ah, sɛ sɛ pampakyɛ bi apɔn adwuma ten a na wabɛda nti ɛbɔ one a na wasɔre adwale na watu kaa no kɔ Barkɛse akɔ loadu ɔmo deɛ ɔmo abɛsene aba. I see. Ɛdan no wo han anaa abusua fie anaa obi dodɔ prapra? Mabakyɛw me han. Wa na ate sika han wa ade. Ah. Mm. Ɛna ɔbaa no wabɛdam na wɔkɔ. Wayɛ busy. Ah. Obetumi afiri ha aba m'aban. Ontumi mfiri ha nkɔ post office wa me. Ah, wo, wo, mm. I see. Ti ɔbɛda hɔ mprɛ dodoɔ sɛn? Mampakyɛw bɛyɛ sɛ bɛyɛ one month. Mentie o. Mampakyɛw bɛyɛ sɛ one month a mensan deɛ ɔbɛda hɔ bɛyɛ five times sɛ mede m'ani kɛli aho. Mm, I see. Nti ɔbaa no ɔde nneɛma kakra ba na wabɛgya no hɔ. Nti ne trousers mmienu gu hɔ, boxer shorts mmienu gu hɔ, ne brush a ɔde twitwi ne se nso gu hɔ. Mampakyɛw ɔno no ɔtaa adaka mu nti deɛ ɛhyɛ no no na baako no top so hyɛ rɔba mu a ɛhyɛ driver side wɔ yi baabi a wɔbiebie nti Sɛ wɔtu kaa no ba saa no a, na wɔayi ɛno no, na sɛ wɔadwale na wɔde saa foforɔ no ahyɛ, na wɔaworɔ wei no agu hɔ, na ɛyɛ a bi a mesi nneɛma na ɛsɛ aka me nneɛma ho ahata. I see. Okay. Nti na wo se wɔbɛ ɔba bɛda no ɔkɔ deɛ a ɛyɛ a na um, ɔma wo sika kakra moa. Ɛyɛ a na ɔde sɛ na to table no so. Mm, ebi wɔ hɔ a 100 cedi, ebi wɔ so a 70, ebi wɔ 50, nokorɛ deɛ. Na na woyɛ okay. Oh, mampakyɛ nyɛ sɛ bi a sika nti na ebi a mm, aha mm. mede no abɛda me dɛm hɔ but sɛ adeɛ kye so a mɛsa asɔre akɔ m'adwuma mm. aka ho. Nti sɛ ɔne wo ɔne wo mmɛdae deɛ a ɔma wo sika gye sɛ wabɛda hɔ ɔkɔ ansa. Aha sɛ mɛka koraa mpo no a bɛyɛ one month no a na wɔma hɔ a maa mede huu kapentani no wansɛnde me one cedi da. Nti ɔno deɛ ɔbɛdi no wɔ kwan na ɔbɛma wo sika. Mɛfa Na no mmom no saa. sɛ wɔnya ma fie hɔ Mampakyɛw, mɛfa no saa. nnawɔtwe ɔnya mae a ɔnsɛnde wo sika. Ɛbɛ one month a wamma hɔ a sɛɛ na manyem koraa Wansɛnde mennim. wo kaprɛ. Nokorɛ Nyame no, ka I ka see. mɛka. Ɔ na na wɛm ɔmfa wo nkɔ ne fie na wo wo hɔ ɛna ɔba da biara bɛ mprɛ num yi woammisa no sɛ ɔni yere deɛ nti na ne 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 dan a wahan ɔmfa wo nkɔ mu. Mampakyɛw mebisaa no paa. Ɔse ɔnni yere na mmom wawo mmienu, nkwadaa no maame awu dadaada. Ɛno no yɛ berɛ a na ɔse Na. ɔpɛ no, na wonnim, berɛ a na ɔse ɔpɛ no na ɔkaeɛ, mɛboa, but eh, wei no yɛ berɛ a Mahu na me ne Wontumi ne mfa wo bɛda. nkɔ ne fie because ne mpɛ nsi ne kaa mu. Ne nneɛma ngu ne kaa mu. Nti wɔwɔ fie wɔ dan a wasiesie mu a wɔkɔ dam. Mampakyɛ a mebisa no, yɛda hɔ a mebisa no. Mebisa mpa bisa no kurom bisa no sɛ ne din Kefo so na kyerɛ sɛ na sisi a me ne no ano sɛ manyɛ ma a na mekɔbɔ m'abusuafoɔ amanneɛ a bɛrima no de si a me so ɔdi Kefo Kefo so deɛ ɔbɔ nnwom anaasɛ hwan. Mebisa mebisa no paa mampakyɛ mebisa no. Ɔse wawo tu mmarima mmienu a wɔwɔ gyes mfa no sɛ sisi deɛ wɔn awiewie wɔn na wɔ SS1 no. Saa tam no a last year na mehu no sɛ ha mehu no March mu last year March mu saa na ɔka kyerɛ me nti mɛma no sɛ nkora no awiewie wɔ so wɔ mmarima mmienu ne yere awu dadaada. Me deɛ menim sɛ sɛ obiara ne ne maame anaa Wabisabisa drivers no nso a ɛwɔ hɔ no. Station mampakyɛ dɛ. Wompɛ nsɛm bisa sɛ me saa no. Nti wonhu no. Na wopɛ no paa ɔho no. Ma ɛnyɛ no saa o but na me feel sɛ bi a wɔno n'anyini saa na wɔ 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 me memfa nnipa a wɔanyini te sɛ saa wɔno no Na so adwene da kyerɛ nyansa. Nti menim sɛ bi a wɔn deɛ ɛɛ adwene papa koraa na ase bi a. Ɛna ne nkɔmmɔdie mu no na ɛkyerɛ obi a adwene papa wɔ ne tirim, wɔwɔ plans bi de ma wo future ne adeɛ anaa? Baa neɛ sɛdeɛ first day no ɔgyee number no a mesi mesiiɛ no a me meda hɔ na ɔne me kasaeɛ no deɛ ma wobɛhu sɛ obi a wayɛ ready a bi a wɔpɛ ɔbaa ne no atena na wɔne no atena gu so. Na ɔbaeɛ no a wo ne no daa baako mmienu mmiɛnsa no nso no wohu sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ kama, ɔgyina ne nan so, wopɛ ne biribiara, ɔno nso ɛ maame m'ani abere. Maame bisa wo ate sɛ wobɛsere bare asɛm a mebisa woɔ no, ɛberɛ a ɔne wo bɛda toa so bosome na waba hɔ biem. Yɛsi week ni kɔ bosome ni mu na ɔba hɔ na biem. wɔma hɔ. Exactly. Nti asɛm no a mebisa woɔ no menim deɛ nti a mebisa saa question no. Mebisa question hunu mede si asɛm bi so. Mebisa sɛ na w'ani gye ne biribiara ho mu nhyia mu, w'ani gye ne biribiara ho mu, ɔno nso ani gye wo ho deɛ? Oh, me deɛ na m'ani gye ne ho saa. Na ɔno nso ɛ? But na menim menim sɛ ɔn mɛmisa no sɛ wohu me sɛe. Ha, but me deɛ mɛfa no sɛ ɛyɛ na meyɛ okay. Okay. Nti wɔbaeɛ no a bɛto batoa so a wo ne ne di nkɔmmɔ ne adeɛ afei wonte ne nka bie mu a wofrɛ no no ɔse bɔne bɛn ɛna wayɛ because sɛ wonya ne wonya Three yɛ yi weeks. deɛ da bia na ɔtaa Yɛsi frɛ wo na mobɔ nkɔmmɔ Mampa ɛne kyaa. ade. Bɛ Nti 3 weeks because bɛrima a wɔdɔ wo ɔbɛyɛ den sɛ 3 weeks pɛ ɔdɔ no atumi ayera ama afei wɔmfrɛ wo biem. Ah, na mampakyɛ na me menim sɛ ayera anaasɛ ɛnyera anaasɛ ɛwɔ hɔ anaasɛ sɛ wɔno no sɛdeɛ nipa ba si teɛ no nti na wokaa me sɛ so wɔnya ho no kyɛ sɛ wɔ adwuma sɛm no wayɛ no ho sɛ me deɛ menim sika a wɔpɛ deɛ ma nokwa nyame me menim sika a wɔpɛ no wiase sɛ ewiase deɛ obi a ɛyɛ adwuma wɔpɛ sika nti na wɔyɛ na ɔno aka deɛ menim sika paa a wɔpɛ wayɛ no kyɛ sɛ wɔsi wɔnya ne ho twa berɛ. Na sɛ da saa berɛ no a na ɔbɛda hɔ deɛ na ɔnya ne ho twa berɛ bɛda ɛtee n'ani so deɛ afei na ɔnya ne ho twa berɛ. Ɛbɛ na me no yɛsii wɔ amante mu no ɛna na ɔma hɔ ɔma hɔ no ɛna bia bia 3 days na me ma frɛ no wɔsi o ɛnura deɛ me loodu kɔɔ maa so me kɔ nya 420 me da akɔ ewe kora me wɔ hɔ a fitafoɔ yɛ nti ɔmo ewie a mɛbɛ Kumasi Yeah, ebi a wogye ne mɛba di. abɛduru enumere maa wɔn na ɛkɔ mi wɔ saa ta bi kɔ a mɛfrɛ nso ma bɛ dwom Dubai hɔ de ne ndi a nso m'ani abere a mɛti ateɛ mu ɛbɔ so a wɔsia ayi na ayi mɛyɛ adwuma nti wodi anummerɛ mɛmɛba hɔ maa me deɛ wɔde saa wɔde anummerɛ anummerɛ saa bɛyɛ Okay. three times. Nti ɔyɛ afei no ɔyɛ ne ho ayoyɔ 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 ne deɛ wansi hɔ biem. Wansi hɔ Kɔpem sɛ biem. wohu sɛ wasɛ Ba wansi wo hɔ yare biem. yare Ɛda kakra anadwo kakra bi no. na menni m'aban hɔ na m'aba yɛ hɔ wɔ Asuabu a yɛ hɔ na yɛwɔ yɛ fie wɔ m'abusua fie hɔ. Anadwo bi mewɔ hɔ saa no anadwo bɛyɛ 8 no wafrɛ me. Mewɔ hefa na mese m'aba yɛ hɔ wɔ Asuabu a me nana se Ya wo nana asɛm no mebisa sɛ time a ɔyɛ ne ho ayoyɔ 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 no wɔsan ba ne wo bɛhyia biem. Ba daabi na meka sɛ anadwo bi no na menni m'aba mewɔ Asuabu a ɛna ɔfrɛ me sɛ waba me hɔnom na mewɔ yi na mese me nana se mɛti asɛm nti menni Na kyerɛ sɛ m'aba ɔbɛsii hɔ. w'akyi. Ɔbɛsii m'akyi Nti firi hɔ no anadwo no wohuu ne biem. Firi hɔ manhu ne biem. Kɔpem sɛ wode nyem wode kɔhyia a kapentani no. Kapentani no. Aha. Saa na mepa kyerɛ na Ɔba nso ayɛ a wonoa aduane si ne hɔ ɔba a. Menoa aduane si. Ama fa me kɔ dwom kakra na me nsa mmra me atoa so. Abusua. Di nkɔmmɔ nti yɛn nsa mmra na yɛmmɛtoa yɛne ne nkɔmmɔ twetweɛ no so. Lynn, okay, na kyerɛ sɛ ɛberɛ a um, Kefo so yɛ ne ho basaa no, wammie n'ano anka ankyerɛ wo sɛ Linda mentumi ne wo ntena biem. Mpakyɛ wanka hwee. Okay, enti berɛ a wɔyɛɛ ne ho basaa saa no, ɛdii sɛn ansa na worehyia kapentani, ɔno nso yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛ ɔde Emmanuel. Ɛyɛ a bue w'ano ma me. Mpakyɛ ɔde Emmanuel. Emmanuel no ɔfiri hene ɛna ɛbaa Epom hɔ? Mpakyɛ ɔfiri Ashaiman na ɛbaeɛ. Okay, na kyerɛ sɛ ɔnyɛ Kumasi ni, Nkran na ɔba bɛyɛɛ n'adwuma. Ofiri Nkran na ɛbaa Kumasi Ɔbɛyɛ adwuma akɔ. Mampakyɛ. Okay. Nti um, edi edi bosome anaa edi naawɔtwe sɛn ɛberɛ a wo ne K eh, Fosu ntam yɛ ayi kakra no, edi sɛn ansa na wobɛhyia Emmanuel? Ban sɛ me ne ne ntam yɛ bɛyɛ one month. One month na ade bɛhyia Emma. One month no mu no ansa na woba abɛhyia Emma no, woanhunu biribiara sɛ bi a wo ho adane? Mpakyɛw dabi sɛ nka wei no mawo tu dada nka me me menyim bia a me hu ne tam. Na woanya menses? Sɛ woanya menses? Me me menya menses but menyae menya menses but fiti hɔ kɔ manhu Kyerɛ sɛ wei ma mpakyɛ ɛyɛ mayi kakra fa m'ani so kakra. Mhm. Nti ɛbere bɛn na woka kyerɛ um, Kefo so sɛ asɛ wo yare yare um, wo ho? Na wɔn ma hɔ no, ma mpakyɛ na wɔn ma hɔ no. Mhm. Na saa bɛn deɛ sɛde wonya nhyia a Menya nhyia eh, yima, Emmanuel. na menya nhyia yima, na wɔn ma hɔ nom. Mm. Na wo honam yɛ wo sɛn? Ma mpakyɛ adeɛ kye a masɔre te sɛ mekɔdwala akɔtɔn m'adeɛ. Mesa nsuo no a, asɛ mede rekɔdware no, asɛ awɔ de me. Mebɛnoa so koraa de dware wie a, mɛdware awie no, mesra no a, awɔ de me. Na magya ada. Adwa no makɔte sɛ medi a, magya asi hɔ na mada. Woankɔ hospital nso ankɔ kyɛke sɛ ebia malaria, typhoid anaasɛ ɛyɛ yadeɛ bɛn kɔpem sɛ wode ehu wei sei no. Nti wohuu ɛyɛ Emmanuel no, ɛdi sɛ ansa a wɔne ne da? Ɛdi bɛɛ. Ɛdi bɛyɛ 6 days. Nsa a wo ne no hyia no mu. Ɛno nso ɛwɔ wo a wo fie hɔ anaasɛ baabi a na ɔrebɛyɛ adwuma no? Mampakyɛ me ara me fie. Wo dan no mu a ɛna ne no da. Ɔsɛ na woka sɛ ɛduru baabi no ɛm na ahonam yɛ ɔbasabasa ne ade no wofrɛ Kefosu ɛka kyerɛ ne sɛ ɛm wonyem na ɛnyɛ ɔno a. Mampakyɛ me honam yɛ basabasa a menya hu Emmanuel no. Ebu a na mefrɛ no a, na wabisa me sɛ mekɔ adwuma, mese mankɔ, mewɔ fie. Wɔse woankɔ na ɛdeɛn na woyɛ a wohyɛ dan mu hɔ? Mese meyare. Wɔse adɛn wonyem anaa? Mese mentumi nhu sɛ menyem, bɛa sɛ ɛyɛ a na wɔde me na meyɛ sɛ merekɔ dwam koraa a na wɔde na me ho yɛ mmerɛ na magya ada. Aha, saa bɛyɛ toa so bɛyɛ three times, four times, bɛɛ ne nyinaa no, ebu a me na mefrɛ, ebu a ɔsɛ ɔno na ɛfrɛ me, ne nyinaa obisa saa bɛɛ, mantumi anyi n'ano, aha, n'ano sɛ menyem. Me dɛ mese asɛm malaria bi na ɛha me. Okay. Nti wo ne MK eh, wo ne Emmanuel nso hyiaeɛ no, ɛdi sɛn ansa na wokɔ kyɛke? Mabakyɛw no ɔbɛdi kurom hɔ 3 weeks. Ɔbaa Sunday ne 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 Sunday a ɛtɔ so 3 weeks pɛpɛɛpɛ na ɔde firi hɔ. Aha, wɔno no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛkɔ Sunday bɛ adwuma because adwuma na ɔmo yɛ na asɛ ayɛ style. Nti na Ɔbɛ sɛ ɔwɔ ɔkɔ ha back. ɛna o Me kyɛkee. wo kyɛkee huu sɛ wonyem? Me ne no da me dan mu hɔ. Ɛfa ne sɛ Wednesday anwummerɛ na ɔba ama ɔsi ne ti yɛ nea na ɔma yɛ Dabi, wo adwuma deɛ fa ne apɔn. ti no yɛ ne ya no Nti to ɔsɛ deɛ me ɔkɔtɔ mɛsɛ pala. tie mekyerɛ sɛ yi ma mama is eh, producer ka kyerɛ sɛ yi ma no straight ɔno ne ti a ɛyɛ ne yɛ ɔkɔtɔ para ne ha me bisa sɛ na ɔwɔ ha ɛna wo kyɛkee yi a na onyem. Mampa kyan. Ɛyɛ Thursday ahomakye. Okay, nti ɛberɛ a wokɔ kyɛkee yi a wohuu sɛ wonyem no na wɔwɔ ha anaa na wɔkɔ? Mampa kyɛw na ɔkɔ 2 weeks na wɔkɔ 2 weeks time. Ansa me kyɛke a mehu sɛ menyem. Ɛno no wokɔ tɔɔ accurate no biem na bɛ kyɛke anaa wo. Ɛnoaa bi bɛ kyɛke ne me fie me dɛm me dwonsɔ. Nti wokɔ tɔɔ accurate kyɛke yi a wohuu sɛ wonyem no ɛm ɛdi sɛn ansa na wo sɛ kɔ hospital ankasa akɔtwa scan ama doctor akɔnfɛme? Mampakyɛw ɛdi bɛɛ 3 weeks kɔ one month ɛna me man no sɛnde me sika mesi me kɔtwa scan akɔ. Okay. Ima ne Kefosu, hwan na n'ani afi kakra? Mpakyɛw Kefosu. Kefosu. Na menim sɛ ɔwo sɛ mpanimfoɔ na nyansa wɔ wɔn tirim nti mefiri sɛ Ah, mpakyɛ wei wafiri no 50 years ɔkɔ no deɛ ɔkɔ nka ɔkɔ akɔfa a bɛfa 40 100. Emma no kɔ 40 na Kefo so deɛ 15 deɛ ɔbɛnya. Ɛberɛ a Kefo so nso ayi Emma ne wo da no um, first day deɛ ɛtɔ so wɔanhunu nsunsuansoɔ biara wɔ wo ho sɛ bia ama ɔbaa sɛ me ne wo da a mehu sɛ asɛ wɔ like wo ho adane. Papa kyɛw nokwasɛm wɔka kyerɛ me sɛ asɛ wɔne me da hu sɛ mase ɛhye nokorɛ deɛ wɔkae. Day one a ɔne wo daeɛ no. Ae adeɛ kyee no nho wɔkae wɔ tam no a me me frɛ no bɔɔ no amanneɛ sɛ menyem na ɔse ahaa tam no a ɔbaa ha na ɔne me ɔne me yɛ saa adeɛ no a ɛyɛ a wɔhu sɛ mase ɛhye but ne nyinaa me deɛ Me deɛ me me mennim Na koraa. wohyiaa Yima no, wokaa Kefo su ho asɛm kakra kyerɛɛ no anaa? Sɛ ebia, Mesrɛ wo, mmɛyɛ me basabasa, na me koraa no, 3 years na memfaa barima biara bio, me ne me mma ne papa gyaeɛ no, ɛne sɛ driverni de me bɛbɔɔ so a, metee n'aseɛ, ɔne me twe mpena, ne bosome koraa no, ɔmfrɛ me, mefrɛ no a ɔmfa. Wodii ne ho nkɔmmɔ kyerɛɛ Yima? Mpakyɛ manni ne ho nkɔmmɔ. Wamfrɛ nso wɔ aberɛ a na Kefo so amfrɛ wɔ mmerɛ ko a ebia na Yima nso wɔ wo nkyɛn? Ampakyɛw frɛe. Anwummerɛ bi na Yima no apɔn adwuma aba a yɛhwɛ TV. Kefo su ne frɛ bɛma mpeke. Okay. Enti Kefo so deɛ woka kyerɛ no sɛ wonyem no, wampopo ne ti, wanka sɛ ebi a ɛnyɛ ɔno a? Wanka sɛ ɛnyɛ ɔno. Ayi, Yima na meka yi. Aha, wɔse ayi, me meka kyerɛ nya na meresu. Ɛna ɔse wei su bɛn na ɛwɔ mu? Sɛ ɛnyɛ aba su bɛn na ɛwɔ mu deɛ wate ma no ɔhwɛ ma nkɔyɛ no hwee, ɔbɛhwɛ me na mese yoo. Obi a wonnim baabi a ɔteɛ na mɛhwɛ woɔ no na ɔka tee kɔɔ no, wonim ne fie wɔ Ahyɛaman? Wonim ne fie wɔ Ahyɛaman? Mm-hmm. Wonim ne busuani bi? Daabi. Mm. Wonim ne ho hwee, meboa. Ɛna ɔba bɛyɛ adwuma, ɛna wotumi gyee ne hyɛɛ wo dɛm, na na wonim nipa ko a wɔyɔ. Wokɔkɔɔdu, wonim no. Wonim no mantam. Wo deɛ menfaa sɛ Kefo so koraa deɛ ɔyɛ driver ni ɛtuu deɛ mu ɔden wotumi nyaa ɛm ɛhɔ kɔɔe ne station master na Emmanuel no deɛ wonim no baabiaa wagye no de no akɔ akɔhyɛ wo dan mu ne ne da sister ɔyɛ wo biribi anka abɛyɛ dan ɛna ɔkuu wo too wo dan mu hɔ ɛna ɔsɔre ahemrakye na ɔkɔɔeɛ a ka hwan na ɛbɛhunu n'akyiri akwan. Ɔno nso baeɛ no bɛhyɛɛ hɔ no, ɔwɔ yadeɛ bi na ɛbaa anadwoɔ no na aba, ɛna wo wo wohunu nea wonyɛ na owu tɔɔ wo dan mu hɔ a, worekɔtam no de no akɔma busuani bɛn? Yɛmfa no nto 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 hɔ. Ne nyinaa woanyɛ nti no, ɔno na te aseɛ sɛ ɔbɛhwɛ wo. Ɛyɛ dɛn na afei nkɔyi ngu? Afei deɛ wosan kɔfa asɛm de aba sɛ merekɔhwehwɛ mu yi. Mampakyɛ nyɛ hwehwɛmu ɛsɛ me ɛyi scan na mekɔtwaeɛ na mm. na maa mehu sɛ mm. 3 weeks abɛtɔ so a ɛnyɛ yi ma mɛnti o mampakyɛ scan na mekɔtwaeɛ na mm. maa mehu sɛ 3 weeks bi abɛtɔ so a ɛnyɛ yi ma na mm-hmm. na nka me nti wo nso mpɛ sɛ wode obi mogya abɛma obi mampakyɛ anka me me meka nokorɛ sisiɛ na ansa na mawo ansa na wawo okay. Yo. Hello. Hello. Hello, Kefosu. Hello. Kefosu mi mu aha o. Hello. Hello, Ke. Hello, Ke. Okay, Kefo so ntumi nka nti yɛ yɛsan frɛ no ebiem na yɛne no adi nkɔmmɔ. Na mma na ɔhwɛ wo deɛ ɛna kakra a wɔ spending no wɔ wɔ nkyɛn Kumase na ɔte sɛn? Mamba kyɛ ekoduru anwummerɛ a na ayi wayi sika ama yɛanoa. Minti o. Mamba kyɛ ekoduru anwummerɛ a na wayi sika ama yɛanoa aduane. Nti wode ɔno no toto Kefo so ho a, wosusu sɛ hwan hwan na nka ɛbɛboa wo paa? Mamba kyɛ mɛfa no sɛ wɔn mmienu deɛ sisi adeɛ. Hello. Hello, Fosu. Hello, Fosu. Aha. Na wote sɛn o bɛmɛ na? Mo yɛ na ase. Nyame adom papaapa me nso me ho yɛ Fosu. Um, me din de Marcos na awia yi deɛ wadaworoma. Me me mefrɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Erm Linda na de abɛto m'anim sɛ wɔne wo awo but asɛ nna kakra bi mu nie no wonhwɛ wɔne akwadaa no na ɛyɛ m'adwene mu naa kakra ɛna mese Ma, mefrɛ wo madam, bisa wo deɛ madam nti Mary, a. menka w'ano. Wɔn sɛ wiase agyapadeɛ nyinaa yɛ ba. Ansa na biribi adi hɔ. Madam, meboa. Nokwasɛm paa na Wiase Kay woka no. agyapadeɛ nyinaa yɛ nipa. Menka ne ba koraa yɛ nipa. Me nɔmba na sɛ me kaa me meyɛ kaa adwuma me kaa ne me nɔmba no koraa me kaa nkɔ. Ɔno nso mfrɛ me. Sɛ me nɔmba me kaa no pa. Me ti sɛ na biribi sɛ yi. Ansa mpa sɛ amka ne nhyɛ nsɛm bi mu a ɛkɔ ba sɛ bi a na mɛtwa ne short na ne waka ne sɛm bi. Me ni problem. Wɔn wɔn wɔnyɛ ne nɔmba wɔn wɔnyɛ ne nɔmba ne yie nɔmba wɔnyɛ no nfa ma me na yɛ anam asɛm bi ɛyɛ na me ntumi enya kaa me ankasa me ni kaa me kaa no kɔ adidi me ɛba na me ne ne wɔ ɛwɔ awadeɛ nti me ba nso deɛ ɛsɛ me gyapadeɛ mɛhwɛ no mesra ne nɔmba no saa ɛnkɔ me tumi sɛ ne sika mu so nɔmba a mesɛ ɛnkɔ me tumi sɛ ne sika mu so Nka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ ayi, ɔmpɛ nɔmba a mepɛ na menya no. Problem. Me bra me Na kay medase na woka sɛ ɛba deɛ nokorɛ ɛma ho hia because yɛwɔ ex wife ex husband but yɛnni ex um, daughter anaasɛ ex son eh, ex children yɛnni bi ɛwɔ hɔ nti no sɛ nka ɛhia wo kɛseɛ paa sɛ wonim ne fie o wo woyɛ driver ni deɛ nka wo drive woto fa hɔ a agya wode ne sika ama no na wokɔɔ baabi. Nti mesrɛ wo a wodeɛ mesrɛ me deɛ wodeɛ mada wonyɛ me nɔmba no wokɔ wodeɛ wode me ɔyɛ me nɔmba no na wɔmfrɛ me mada ade no bia Hello, K. Wo wo drive yɛ ho. Ɛna ada no nɔmba ɛka. But yɛ yɛ nua bɛɛ yi tia wɔsi ne ɔno ne phone n'anum da. Wɔsi ne phone wɔnum no da. Oh, ke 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 um, hwɛ sɛ hello ɔ drive yi o nti wuntumi nka nkyɛn sɛ gyina yie hello ke. Na nka na woka asɛm bi na wo sesa nka woka nka nsɛm bebree deɛ nsɛm pii na ɛwɔ mu ebi a saa nsɛm no nso nti na ɛma wonya ɔpɛ pa sɛ wobɛte w'ani ahwɛ akwadaa no yie no. Ɛna me deɛ bàbá mi sọ ọ̀fẹ́ náà ọmọ ẹ̀ka tó kọ́ náà ti ọmọ ìjọba ọmọ mi di nkɔmɔ wɔ obiara ọmọ ẹ̀ka tó kọ́ no why you need problem saa. Mepatwɔ so wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn wogyina. Wo se wopɛ sɛ wogyina na woyɛ di nkɔmmɔ. Mese ɛba sɛ wɔno no frɛ me seesei a koraa mɛgyina. Mɛgyina me ne no adi nkɔmmɔ. Ɛnneɛ gyina ne yɛni nkɔmmɔ yi. Ɛnna me ne wo di nkɔmmɔ sɛ woyɛ hu no sɛ Nti a, okay, nti na mebisa sɛ, wo se sɛ nka yɛkɔ mu paa a, nka nsɛm pii wɔ hɔ. Nsɛm pii no, ebi ne deɛ he? Wo se? Yɛrekasa no, na wo se akoraa no koraa no, sɛ nka yɛkɔ nsɛm nsɛm mu a, nka nsɛm pii wɔ hɔ. Madam, wo Mebisa deɛ sɛ yɛnhwɛ nsɛm biribiara pii so. no, bi ne deɛ Nipa he? deɛ mpo. Yɛnhwɛ biribiara so. Nsɛm no sɛ kɔyɛɛ no, nsɛm bebree. Sɛ kɔyɛɛ no, nsɛm bebree. Ɛnna Yɛnhwɛ akora biribiara no so. ɔnyɛ Nipa deɛ mpo. wɔnyɛ wo deɛ anaa? Ne nyinaa sɛ ɔne aberante no a wɔn kyɛfo no bɛdidi na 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 ɛnyɛ sɛ akora nipa bi nya nhyira. Fine. Ɛsɛ akɔpɔ sɛ obi bu kwasea a, ɛnyɛ wo na abɛka w'asɛm, ɔno na ɛbɛka ama wo. Ɔbaa no bu kwasea wahunu. Mekyɛ sɛ Linda bu kwasea wahunu. Linda wabu kwasea. Ɛyɛ me dɛ sɛ asɛm no ebi bɛto w'anim a wafrɛ me ayɛ ɛno nti. Wɔn mmɔden ara sɛ wɔbɛfrɛ a mɛpɛ sɛ Mepakyɛ kyɛ nsɛm kyerɛ me kakra mekyɛ sɛ Linda wabu kwasea anaa? Madam, ɛkɔ dɛ ɛkɔ didi bi a na akɔyɛ sɛ mansono ne ɛnɔmanɔma bi sɛ ɛbɛba. Ɛho nhia, madam. Madam Kwame deɛ wogye tom sɛ ɛyɛ wo ankasa wo ba? Oh, madam. Madam, wode wode wɔn wɔn a wɔn wɔn yɛmfa nto hɔ wo sɛ adeɛ biara no sɛ w'adwene mu yɛ ɔkresene a ɔdɔ a ɛde dɔ ɛne sɛdeɛ wɔ sɛ agya hwɛ ba Woanhwɛ yie a na woantumi anhwɛ no saa. Agye sɛ w'adwene mu yɛ pefee hunu sɛ ampa ba yi yɛ me mogya. But asɛ ɛyɛ me dea hmm. Akwadaa no koraa no asɛ ɛnyɛ me dea. Kefo so ɛyɛ saa a ɔpɛ no a wobɛnya sɛ ɔde bɛhwɛ akwadaa no ɛ ɛ ɛmu ɛmpi saa. Enti si w'adwene pi. Deɛ mebisa ne sɛ akwadaa no ɛyɛ wo dea anaasɛ w'adwene yɛ wo ntanta? Madam, madam, saa mpaebɔ yi na Ɔno de deɛ ɔka asɛm no nyinaa ti. Mɛsrɛ sɛ, wo deɛ, wɔmfrɛ me. Ɛneɛ Kefo so mepɛ sɛ frɛ no deɛ ɔbɛfrɛ wo. Wɔno waka sɛ wɔte yɛ nyina wɔka sɛ ne phone ɔnum no. Wɔno koraa frɛ wo nso wonfa. Enti sɛ woka sɛ wofrɛ no a wonya no wɔnsɔ ne phone wɔnyɛ ne phone yie no wɔno akɔ ɛyɛ no nwanwa. Enti enti na na menim sɛ problem bi ɛwɔ hɔ anaa okay because ɛwɔ sɛ wo open up. Enti nti wo deɛ mɛpɛ ɔkyerɛ wa sɛ ɔwɔ deɛ nyamboa ɛkyena ɔbɛkyena ɔfrɛ me kyena nɔpa obɛnya me ɔfrɛ me kyena awia obɛnya me. Ɛyɛ mepɛ sɛ woka si ne pi ɛma me sɛ akwadaa no ɛyɛ wo dea wo ba sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ ado maako akwadaa no deɛ ɔyɛ me ba tia no ba mepɛ sɛ mete asɛm ɛfiri wa no. Ɛnyɛ wɔn a wɔn a mesrɛ no nyame na deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no nti ni asɛm no bi a ɔka no ayɛ sɛ nka nti. Hello, ke nyame yɛ adom ɔkyerɛ yɛbɛhyia. Me network no mmoa me or drive no nti but yɛbɛka yɛbɛsan atra yɛahwɛ sɛ yɛ sɛ yɛbɛnya no one last time a ebi ɛbɛtɔ mu kakra na watumi a explain ne ho kakra because wɔn a ɔntumi nsi ne pi sɛ akwaraa no yɛ ne deɛ anka ɔnsi ne pi wo deɛ wɔ so ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu fine ɔbaa no wakyerem saa nsɛm no a okay ɛ ɛ ɛ okay. Hello. Aha, kɛyɛ sɛ wei deɛ mu da hɔ kakra ɛma me. Na wo se wo mpɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Me me deɛ, ɛnka mepɛ nsɛm sɛ ɔbɛkyerɛ mu kakra. But now, deɛ mepɛ sɛ mete firi w'ano ne sɛ, wobɛgye ato mu sɛ bi a akwadaa no, Marko, ɛyɛ me dea, akyinnyeɛ biara nni ho. Hello. Hello, wote me nka? Asɛm no bi wɔ hɔ a ɔkaa me te, ebi wɔ hɔ nso a ɔkaa me nte. Ɔsɛ na mebisa wo sɛ, akwadaa no ɛyɛ wo dea, wogye tom, wo ba, but asɛ hɔ no wontumi nka nsi ne pi ma me, mepɛ sɛ wosi ne pi. Ɛhɔ no ɛbɛyɛ sɛ mewɔ ɛkwan mu ɛna mede nnipa nso na ɛnam, wɔn sɛ nnipa na mede wɔn nam no, ma mo ma excuse more. Mete aseɛ, mete aseɛ, nti Nyame yɛ adom a ɔkyena, eh, menim sɛ eh, wowɔ fie, Wednesdays deɛ ɛyɛ a wonkɔ adwuma. Ba a me mɛfrɛ wo sɛ ɛnde me ba wɔ bi Okay, um, yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ akyire no afei yɛne wahyia Nyame yɛ adom a ɔkyena sɛdeɛ ɛteɛ biara no um, ɔno a ɔte kaa mu drive ɔduru baabi nso a network no nyɛ yɛntumi nso ndivide n'attention nkurɔfoɔ ma ɛne wɔn yerenom ɛne wɔn kununom gu eh, kaa nim ɛnɛ nkwanhyia na ɛnkyɛ na asie eh, wate biribi kakra yɛnya no kakra wɔ so wɔfrɛ wo a wɔnya wo Ma mpakyɛw fitii sɛ me baa ha no wɔnfrɛ me da me phone gyina so ɛnɛ me koraa mpo no phone yi credit ni so boro naawɔtwe so phone yi deɛ egyina so a ɛyɛ adwuma deɛ ɔbɛfrɛ me mefa ɛnɛ mpakyɛw kɔɔ ne maa phone mentumi nka so ɔboa deɛ bɛɛ kɔɔ biara maa me phone so ɛyɛ ɔno ne kɔɔ ɔno ne number. Okay ɔba no ɔnyɛ mfie sɛn? Ma mpakyɛw ɔnya 4 months Sunday na enya 4 months 1 week Sunday wei ara na enya 4 months 1 week. Bɛɛma yɛato ne din? Ma mpakyɛw ɔntoo ne din. Nti din yɛ sɛ ɔnfɛɛ din koraa wɔ sape sɛ fa to no. Ah ma mpakyɛw dabi bɛ me wo no Kwasi adɛn nti a mefrɛ no Paa Kwasi ah Paa Kwasi na mefrɛ no. Okay um since a wo ka kyerɛɛ Emmanuel sɛ akwadaa no nyɛ ne nyinsɛn no nyɛ ne dea ne ade no wafrɛ wo biom? Ma mpakyɛw me nyem no ɔfrɛ me bɛ me wui a mbɔ no amaneɛ deɛ ɔnfrɛ me bɛ me me wui deɛ mafrɛ no two times deɛ. Okay meba mɛsan aba wo so biom ah ɛyɛ Ezra. Nancy de Amanda sɛ nka mɛka nyinaa aka ho. Te sɛ watwe mpena bɔ ka te sɛ wabɔ ka wodwe tiri ahye sika no a ɛwɔ so wɔde hyɛ wo deɛ no mu na sunsum ba mu no wamfa ama wamfa nhyɛ mu wasɛ ma abɛhye deɛ ɛwɔ hɔ nyinaa ɛsɛ wopɛ DNA yɛyɛ DNA na sɛ yɛ ima nso deɛ Na magye me ka nyina afiri no asa ahwɛ ne ba. Eh, yɛyɛ DNA na yɛ Emma dea na ɛnyɛ Kefo so deɛ. Pampakyɛw ka a mabɔ nyina mɛgye afiri ne hɔ na wasa. Wobɛgye afiri hwan hɔ? Mɛgye afiri Emma no hɔ. So wo se woyɛ DNA? Yɛyɛ DNA no na akwadaa no nyɛ sɛ wo na woseɛ sɛ akwadaa no yɛ Kefo so deɛ ɛnyɛ Emma deɛ o. But wopɛ DNA. Ɛna mo se yɛyɛ DNA no wie na sɛ ɛnyɛ ɛyɛ yima deɛ a, na ɛnyɛ Keifo so deɛ a bɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ Keifo so deɛ a. Na yɛ Yima deɛ ɛ? Mente question no ase yie. Ɛsɛ mimisa no sɛ bio. Mmarima no yɛ mienu. Initially wode nyinsɛn no maa Ima. Ɛna wokoko twaa scan na woabɛtena ase na afei Ima sɛ makotwa scan nyinsɛn no nyɛ ɔdea. Na me ne abranteɛ bi na ɔwɔ Kefo so ansa a mebehu woɔ. Enti yɛ Kefo so deɛ na Ima atwe ne ho. Enti sesei sɛ wokɔ kɔyɛ because Ima ne wo dae. Kefo so ne wada. Ima ne wada within a month. Within bosome. Enti sɛ wokɔ yɛkɔyɛ DNA na ɛyɛ Ima dea na ɛnyɛ Kefo so deɛ a wobɛyɛ dɛn? Yɛkɔyɛ DNA na ɛyɛ Ima deɛ a, Ima bɛhwɛ ne ba. Wobɛsan afrɛ Ima biom aka akyerɛ no sɛ akwadaa no nyɛ Kefo so dea na mmom ɛyɛ wo dea. Hmm, ayɛ confuse. Ɔbɛyɛ confuse. Te sɛ deɛ ma aberanteɛ yi ayɛ mm. kefo so ayɛ confuse no woka kyerɛ no sɛ nyɛ ne dea. Nyɛ ne dea. Wo ne Ima na nyem. Ɛna wo wokɔtwaa scan na wobɛhu no sɛ. Megyegye ɛyɛ kefo so dea. Wokɔtwaa scan na abɛhu no sɛ daabi scan yi deɛ ɛnyɛ ɛ Ima deɛ ɛbɛyɛ kefo so dea. Ɛsɛ ɛkɔyɛ DNA na ɛyɛ Ima dea na ɛnyɛ kefo so dea bɛyɛ dɛ. Wɔde ma mpakyɛ mmiɛnyɛ Wo nso kefo so yi wonim ne kurom. Ɔbɛyɛ adwuma. Ima no eh, sorry, Ima wonim ne kurom. Ɔbɛyɛ adwuma ɛna wode hyia no wɔ ha. Wohyia no within 3 weeks ɛna ɔsan kɔɔ back. Nti sese sɛ ɛyɛ ne dea na wofrɛ no no woanya no a, wode akwadaa no ɛkɔ ahyɛ ama no fie bɛɛ mu. Ama fa me kɔ dwom bra. Sɛdeɛ tie bia no yɛbɛtoa so kyena because yɛbɛhia kefo so. Okay. Sɛ Yes. Ne mfoni ni 24 years. Yɛfrɛ no either Akwasi Sapɔn anaa Frederick Amoah. Ɔse sukuufoɔ no ɛdi a na wɔde frɛ no either Frederick Sapɔn anaa Frederick Amoah. But efie deɛ yɛfrɛ no Akwasi Sapɔn. 2nd April ɛna ofiri fie. 2nd April bɛpem nnɛ baabi a ɛwɔ sɛ wɔn wura, baabi a ɛwɔ sɛ wɔn fa, baabi a ɛwɔ sɛ wɔn ebisa yɛ maame no wahwɛ yɛ saa afiri nhyira baako maa wura mu abɛduru ha sei kyerɛ sɛ ɔyɛ ne ho hwee ɛnyɛ yie. Ɔno nso wɔ aburokyiri na ne ba no ɛwɔ ɛyɛ aha sei ɛkono nom kono nom na wɔn teɛ. Aberanteɛ brɛ fie wate brɛ fie. Ɛnɛ 13th May. Brɛ fie na wo te ma more than one month. Mami nsunum sɛ mesrɛ brɛ fie biribi koraa na asi a yɛsrɛ wo a wo deɛ bra yɛ ha wo te yɛ ne abra yɛ ha na wo deɛ deɛ asi biara no a ɛha wo a wakɔpɛ baabi ahyɛ no bra na yɛne wo nyɛ dɛ yɛni ho nkɔmmɔ why na sɛ paa sɛ wobɛfiri hwim saa deɛ hey ne nso mu bɛte ei ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ebi wom wo sɛ wo nsa hu no na wa w'ani mmɔ ne soɔ nsa ntumi ne nkɔmmɔ nte ne nka wonya no yɛsrɛ no yɛsrɛ no baabi a wakɔhyɛ biara yɛsrɛ mo. Obi nso kura hwɛ yɛ na wohu na mfonyini yɛ a wohu sɛ ɔnam mpata mu baabi anaasɛ bi a yɛ production lines ebi kura wobɛhu sɛ ɔnam baabi anaasɛ wahu sɛ ɔnam mpata mu baabi anaasɛ n'ani na ntɔntotɔ a wodeɛ ma yɛ yaso nte na ha wofrɛ yɛ numbers no kora 055 055 260 260 15 15 29 29 055 055 260 260 15 15 29 29 055 055 260 260 15 15 29 29. Wofrɛ saa number wei ka sɛ bia woahunu ha anaa wɔhyɛ ha a yɛne bɛgye ho pa. Bɛgye Wɔse paa. obi a ɛbɛfa no so ama Ɔbɛboa ma ne ho yɛahunu no ɔse ɔbɛma no €500. Ɛno Wow. akyi no wasan another aseda bi wɔ hɔ a ɛno deɛ ɔnka. Ɔde Wei ne bɛma yɛ sika nipa ɔde bɛma no korɔ. na deɛ ɛwɔ hɔ no deɛ kyɛn wei no. Wow. Nti obi a bɛma yɛate ne nka bia no Obiara no. akyɛdeɛ wɔ hɔ a ɔde bɛma wo ɛno no. Nti mommoa yɛ mommoa yɛ paa wae na ahom te Akwasi Sapɔ anaa 24 Frederick years Amoah. deɛ sɛ obi nso na akidnap no deɛ a ɛneɛ na apolisifoɔ so bɛtumi aboa yɛ wɔ saa kwan no so na because 24 years deɛ nkyɛ da nyɛ adeɛ a wonim ne left from right. But ɛsɛ nso wiase ayɛ hu. Ayɛ hu. Nti no ɛmfa wo ne ne mfie biribi atumi si. Obi bɛtumi anyway. Biribiara tumi si sɛ nipa bɔne ne bi akyena ahyɛ baabi. Baabi a obiara bɛhu no biara mommoa yɛ. Mommoa yɛ. Yɛntumi hunu Akwasi Sapɔ ma no maame. Alright, Pastor, yɛnhwɛ yɛfrɛ. Aberanteɛ no menim sɛ mote ne nka kakra ɛne ade na ahoma no mu nyɛ deɛ ɔso ɔdrive ne ade nti no ɛkyena yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no. Yɛbɛnya no full na afei ne na akasa. Right, ma yɛda atiefo ase sɛ ɛɛ asɛm na yɛ technical kakra mm. na ayɛ debate koraa wɔ office hɔ a ne ade a mm. very technical na ɛɛ sɛ wohwɛ yɛn nuabaa yi Wogye mu sɛ ɔyɛ obi a na nokorɛ ka yɛ ne dɛ because normally yɛ ebi a yɛtaa tu fo ha sɛ mfa obi mogya nkɔmɔ obinom ne adeɛ adeɛ a nti wohwɛ step na otui na na wotumi sɛ biribiara di adanseɛ sɛ na ɔpɛ sɛ nokorɛ bi a ɛwɔ mu biara sɛ ɛyɛ ɛ kapentani na ɔbɛyɛ n'adwuma no ɛdea no ne ade ɔbɛma no ada adi nti ɔbɔ wei amaneɛ later na ɔbɛhu sɛ ɛyɛ ha na ɛsɛ sɛ Saa ade no wɔ but baabi a ɛma no yɛ ayi paa yɛ wohu sɛ nipa no na wada wie wotete fie na wabusa sɛ na yɛ na wotete hɔ yɛ wo ho yɛ wo honam wo honam yɛ basabasa yi ɛnyɛ nyem na ɔnyem wɔ sɛ wonyem nyinsɛn no bɛɛ akyire ɔka ho asɛm na wɔsɛ nyɛ ne dea ɔho eti sɛ wosan akɔ ara na afei wokɔ frɛ kapenta ni sɛ o nyɛ onyinsɛn mekotwa scan no yɛse 12 weeks 12 weeks nso deɛ ɛboro time a mene wohyia nti ɛbɛyɛ ɛyi ne na ɔn ɛɛden sɛ ɔbɛgye atom very difficult because sɛ ɔ ɔ ɔ anticipate nyinsɛn ɛna ɔmpɛ nyinsɛn a nko ohun sɛ ɔho koraa asɛm but once a wabusa ho asɛm bɛyɛ mprenu mprɛnsa a ne nyinaa wadi nan a a ɛnyɛ ne dea no bɛrima wato n'adwene bɔ ne bra nti biribiara ni na ɔsan aba back ɛsan abɛka sɛ afei deɛ nyinsɛn ne saa yɛ ɔde a nokure ni Ne nnwonto mu deɛ bɛyɛ den. Ɛwɔ mu sɛ waba sɛ DNA na ɔpɛ sɛ ɛba da. Ma ma me nyina na menka asɛm wei. Hwɛ mmerɛ bi na mesua adeɛ wɔ ho. Na Bible no, okay, I think First Samuel, na David ɛna Awurade apo Saul sɛ memma Saul ɛnni Israelfoɔ so hene biem. Ti Awurade apono na ɛɛ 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 Samuel ɛretwa adwo. Ɛna Awurade ɛfrɛ David sɛ wobɛtwa wobɛsu Saul akɔsi da bɛn? Sɔre na fa w'abɛn na kɔ Jesse fie, ɛhɔ na mayi obi a mepɛ sɛ ɔkɔsra ne nwoma no. Na ɔne na twitwi nkɔmɔ na ɔka sɛ Awurade asɛm na ato me no. Sɛ mewura fie hɔ sɛ mekɔ akɔsrɛ obi sɛ ɔhene ɛde no asi Saul anan mu a, Saul te a ɔbɛku me because Saul da so te ase. Mankɔ ɛhɔ no na mekaa sɛ nka Nyame bɛka sɛ ɛne mɛku Saul na wakɔ akɔsra David ngo. Asɛm a Nyame ka kyerɛ no sɛ ɛne twɛn ɛnka nkyerɛ wɔn sɛ wɔbɛsra wɔn ngo na mmom ka kyerɛ wɔn sɛ wobɛbɔ afɔdeɛ. Ah, Nyame atwa ntorɔ anaasɛ Nyame antwa ntorɔ? Oh, ka kyerɛ wɔn sɛ wobɛbɔ afɔ nyame no nso adwene mu no wɔde ka akɔ aka kyerɛ samuel sɛ ɔnkɔ sra david nwu o mm. but ɔkɔ fie hɔ na samuel twe n'adwene si so sɛ mm. sɛ saul te sɛ mekɔsrɛ obi wu wɔ abere a wɔsida so te hɔ a mm. ɔbɛku me ɛnka nyame sɛ ɔtumi tu tumi nyinaa wura ɛnka deɛ menku saul na kɔkɔnya kwan kɔsra ngo ɔsɛ daabi fa wabɛn no wokɔ a Ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Woreba abɛbɔ afɔdeɛ nti, Jesse mma no nyinaa nhyia wo wɔ afɔrebukyia no ase, na ɛhɔ mmom na ngosra no bɛba soɔ. Aha yi, obiara bɛka sɛ ɔne nneɛma a ɛyɛ yi no bɛka sɛ Nyame atwa ntorɔ. But Nyame yɛ saa de save situation no. Nti me question ne sɛ, sɛ Almighty God mpo ɛma instructions na ofiri sɛ de haw bɛba na obetumi afɛ kwan bi so ama asomdwoe aba a, yɛn a yɛyɛ nipa. Number two, Exodus. Bere a Moses yɛwoo no wieɛ na ne ho nsɛm bɛyɛ dagya afei Israelfoɔ asate ɛredɔre wɔ Egypt. Ɔhene no sɛ sɛ nkurɔfoɔ yi gyaa wɔn na wɔn nyinyini a wɔn bɛba abɛto ɔko ba a wɔn bɛ sɔpɔto ako tia yɛ. Ɛna wɔn maa instruction sɛ nɛɛsefoɔ a wɔwɔ ha monkɔ sɛ Israel ni biara ɛrebɛwo a ɔyɛ bɛrima mo mmia no mene nku Sɛ ɔyɛ ɔbaa deɛ munya no ma no ntena ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ ɔmo dɔre mpo a ɛbɛyɛ mmaa ɔmo ntumi ne yɛ medi ako. Bible sɛ mmaa no ɛkɔɔyɛ no ɔmo sɛ bɔne wei deɛ yɛntumi nyɛ. Ah, Pharaoh ani baa ne ho so no na nkurɔfoɔ dɔ ara na ɔmo dɔ ɛna ɔfrɛ mmaa no abu sɛ ɔmo sɛ bɛrima na Jewfoɔ no ɔmo ɔden kyɛn yɛ nti yɛbɛbɛkɔ akɔdu hɔ no na ɔmo awo koraa dada nti yɛntumi nya ho hwee. Meanwhile, wɔn nso wɔn mɔ mɛgya atɛ wɔn yɛ sɛ waa na yɛn nkɔ. Mɛ na mi nkoku no na ate wɔ akonnwa no so. Wọ́n ti ase nso wɔn bɛ twa ntorɔ sɛ wɔn mu wɔn den wɔn bɛ di wɔn awɔ nso na wɔn boa ɛhɔ nso onyame abua wɔn fɔ so mepɛ sɛ mɛka sɛ mama ɛnyɛ nukuri nyinaa na yɛka no ɛbere bi. Thousand wɔ hɔ ka ɛyɛ very difficult but ɛnyɛ no kuro biara ɛne ɛka no ɛberɛ bi wonya sure ɔno akasa ɔto ɔte aseɛ yɛwɔ appropriate time ɛna meka sɛ sɛ wanka mpo ankyerɛ bɛrima no at the time no ɛne because ɔma abrɛ because the carpenter no was willing so ɔbɛhwɛ wo so ɔbɛhwɛ no ɛti ma no nhwɛ no mama ɛbɛba bɛdu baabi no wiase wei ɛda no mama adeɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔka ntam koraa to gu amena mu a ɛbɛpie eti ɛwɔdo wɔdo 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 a ne mmerɛ bɛyi ne ho a afei wo ka kora ɛnkɔfa problem bi ama ba sisi adeɛ na wakiri tia no bɛrima wei adwene bɛn no kesene ne wei nso because sisi a yɛ kɛse kura no wei kura de sisi watwe ne ho kura fi hɔ but wei na ɔyɛ in question no sɛ odi kan ba forward bɛ mpirinu mpirɛnsa bu sa wo ɔno kora na ɔkora ɔkora woyɛ sɛ ɔho yɛ ɔbasabasa kora wonyɛ hu sɛ wɔnyam no ɔno kora de kan suspect ɛnyɛ nsɛ kora kan ɔsi da. Na afei deɛ ɔkyena wotwa sie ba sa bɛka sɛ afei deɛ manyina afei nyinsɛn saa yɛ wo deɛ a mama ɛnyɛ mmerɛ saa but me deɛ normal de bi a meka sɛ ha adesua ne yɛsua nti na mede saa scenarios mmienu yɛ asɛm paa wei yɛ bible mu asɛm but ɛba deɛ ɛde nyame ne mu sɛ Samuel ɛho me ho akɔsra David ho ɛde no asi akonnwa so but sɛ Saul bɛkum deɛ a ɛna ɛbɛ nka sɛ ɔkɔsra ngo ɔmu hyia aka kyerɛ sɛ mekɔbɔ afɔdeɛ ɛna nka nyame nka sɛ sɛ nyame wɔ tumi sɛ ɔbɛtumi ku Saul but nyame anka sɛ bɛku Saul ne mu ɔmaa no nyansa kwan foforɔ bi a ɔbɛfa so ɛde asra David ngo ayɛ no ɔhene Nti mɛsrɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ waba sɛ yɛnyɛ DNA deɛ, yes yɛbɛyɛ a find out but saa controversial issues yi no ebi ɛnyɛ nnɛ na ɛtoɔ bɛtwa na ɛnyɛ nnɛ na ɛbɛsi awie but yɛ a yɛtie no hunu sɛ adeɛ baako ɛsɛ sɛ kyɛ no so sɛ ɛnokorɛ bi wɔ hɔ a ɛberɛ bi yɛnka bi a wobɛka no daakye anaasɛ wobɛka no da bi kora yɛhwɛ ɛberɛ pɔtee no a yɛka saa nokorɛ no sɛ sɛ ɛbɛboa saa berɛ because ɛberɛ bi wɔ ma a wobɛka nokorɛ bi obi bɛtumi ahwere no nkwa wobɛka nokorɛ bi obi abrabɔ awieɛ ɛntɔ sɛ ebi a ɛberɛ bi bɛba a ɛbɛda ne ho de ebi sɛ saa nokorɛ kura kan nka woka sɛ na wasɛe awie nti yɛn kyɛke saa deɛ yɛn mu bebree asopɛ yɛyɛ kristofo na yɛwɔ saa problem ah. yɛfiri sɛ medeɛ meka meka ntorɔ menka ntorɔ ɛnom ne adeade na yɛnhwɛ the merit and demerit of adeɛ no a yɛkɔyɛ no ansa na deɛ yɛpɛ sɛ yɛka no yɛaka ho asɛm na megye di sɛ yɛyɛ no saa a ɛbɛboa ma ɛdu baabi a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛatumi akorakora no yie ama mm. animuonyam hyɛ aba mu. Ah, Marco, ɛma yɛn yɛwɔ saa haw wei mm. yɛ haw wei ɛso papa ɛma yɛn wohu sɛ sɛ twɛn Wonwareeɛ ɛna wo ara wo nenam mu. Na wo ara wo nenam mu no woahyia barima baako. Ɔnwaree wo o. Wohwɛ ne su ne ne ban no a, wo nso wonyae no. Wonyae no. Woyɛ dɛn ara ɔbɛfrɛ wo da koro bi wobɛkɔ because ɛwɔ wo tiri mu sɛ wo ne no nyɛɛ dɛn? Ɛnyaeɛ. Sɛ nka wo ne no agyae a, anka bosome deɛ nka ɛde sɛn? Ɛnni nna ahe biara. Sɛ wo ɔmfrɛ wo a, ɛyɛ wo boyfriend no no. Wo nso wotumi fa fon na woayɛ dɛn? Woafrɛ no bi. Ɛyɛ saa na abrabɔ teɛ. Ɔka wo ho, enti wɔmfrɛ wo a na wɔfrɛ, oh, mete wo nka akyɛ o, adɛn, ɛdeɛn na asi, ɛdeɛn na ɛrekɔ? But ɛwɔ w'adwene mu sɛ wo ne no ntena biom, nanso so wosan hyia no a, wosan ne no bɛyɔ no nti ɛna ɛde haw wei nyinaa aba. Na nka wo ara bosome w'ahaa mu ntumi nna hɔ. Bosome baako, ɔbaa w'ahaa mu ntumi nna hɔ bosome. A wo deɛ bosome naa mu na wɔkɔ akɔ akɔhyia ɛɛ papa kapenta wɔ kwan ho. Wohyia wei wɔ ɛɛ kaa mu. Ɛɛ wei nso so ɛkwan ho a wɔgyina ɛna maame mi nya aduane ntɔ wɔ ha. Ɛɛ ɛna aduane no deɛ ae aduane no deɛ wonya bi wɔ ha na mewɔ bi wɔ me fie. Ei! Mmom mmaa bi wɔ akokoduru o, wotumi anya aduane wɔ wo wo fie, wo dan mu. Ba ɛda baako pɛ a obi bisa sɛ maame yɛntɔn aduane wɔ ha na wotumi de aduane wakɔ dan mu akɔfa w'aduane no bi ama no na wode ama no ama no adi wodi wie ya ɛna he ɔgye me namba ɛna ɔfrɛ meɛ Wo nso wo wɔ boyfriend baako wɔ hɔ, womfiri w'anim, ɛna ɛhɔ no ara, ɛna ɛhɔ no ara na he, na mempɛ sɛ mɛte aseɛ mpo o, na mempɛ sɛ mɛte aseɛ, ɛna he, ɛdan mu hɔ no ara he, ɛna mɛyɛ ne dɛn, ɛne ɛdaeɛ, ɛne ɛdaeɛ, ɛne ɛdaeɛ, ɛne ɛdaeɛ. Oo, wodaeɛ na wodae sɛn? Sɛn? Enti na abusa no sɛ, ɛneɛ ɛneɛ wo tiri mu nyɛ den koraa. Wo tiri mu nyɛ den koraa. Wo wo yam mmerɛ paa. Na wo yam mmerɛ saa so no deɛ wobɛbrɛ papa. Wobɛbrɛ papa because the bra no a na ɔgyina hɔ no ɛnyɛ kɔm na na ɛde no o. Ɛnyɛ kɔm bi na na ɛde no. Sɛ kɔm de bɛrima a, ɛnyɛ wo na wɔbɛhyia wobɛbusa sɛ wɔnu aduane. Ɛyɛ n'ahaa mu na ɔpɛ baabi de baabi aka baabi. Ah, ɛntumi anidi ama wode ne wokɔwura wo dan mu ma ɛda mu. Mmarima yi a wofaa wɔn nyinaa, wo nko ara wo dan mu nko ara. Wo nko ara wo dan mu nko ara. Wonim obiara maame. Wei koraa driver ni, wonim ne biribiara. Deɛ wonim ara ne sɛ wɔba wo dan mu hɔ, ɛna wɔnya baabi nna, ɛna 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 wɔsɛ wɔbɛsɔre ntɛm, ɛna wo dan mu ara. Nti sɛ wɔbɛwu koraa to wo dan mu a, nti na nka woreyɛ ne dɛn? Mepakyɛw, dan no a wohaeɛ no, ɛno nso so wode bɛgyina mu anaa? Anaasɛ wode reyɛ dɛn? A Mmarima yi, wontumi nhwɛ obiara baabi a obiara teɛ, na deɛ woyɛ ara ne sɛ ɛneɛ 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 merebiem ɛna ha ɛna ɔni time o. Ah! Ofiri ne baabi na ɛbaayɛ, wonim no. Na me koraa me deɛ biribiara nyɛ me yɛ o, deɛ ɔte soa me hɛyɛɛ, soa me hɛyɛɛ. Soɔ me ha yɛn yɛ ntumi wanfo wankɔ fie na ɛnkran. Emu na ɛbɛn na wa wayɛ busy aa na bɛma wɔpɛ wo koraa deɛ ɛdeɛ busy nko ara na wayɛ oh ah abɛda ma ɛhɔ adeɛ akye da bia no abɛda hɔ na adeɛ akye da bia no abɛda hɔ na adeɛ akye wo de saa ah oh wo de saa na wo sɛ wabrabɔ Sesei woawo baako mmienu, sesei wei nso a waba hwɛ ɛhaw kakraka a wode aba. Na barima bɛn, wohu sɛ wobisaa no sɛ yɛyɛ DNA na kyerɛ sɛ ɛyi ɛnyɛ driver na yɛ carpenter sesei wobɛyɛ ne dɛn? Wonim sesei wɔn mmienu nyinaa di bom a wokɔyi baako agya baako no enti sesei yɛbɛyɛ ne dɛn? Enti yɛnyɛ wei DNA yɛwia yɛsan akɔfa eh, carpenter a ɛfiri baabi aba. Ɔbɛyɛ n'adwuma o, wɔyɛ nkrani o. Wɔbɛyɛ n'adwuma 3 weeks, ɔkɔ. Ɔkɔ. Wonnim baabi a ɔte. Seesei ne number koraa no wasesa no a seesei sim yi a yɛtwitwatwitwa mu nansa yi watɔ foforɔ na wato atwene a wobɛyɛ no dɛn? Ɛna since a woka kyerɛ no sɛ wonyim a akyire wo san kaa sɛ ɛnyɛ ne Ɛnyɛ ne deɛ. Ɔfrɛ wo biom bɛpem wo. Ɔkɔ na wonyɛ dɛn? Na sɛ maakɔ wɔnim sɛ yɛ ne dea. Wɔnim sɛ yɛ ne dea na wo se ɛnyɛ wo dea nti nyɛ ne dea a ɔnsan mɛpere ho nyɛ dɛn? Nti biribiara nni hɔ a ɔnyɛ nyɛ dɛn fa ho ɛna wei nso so mistake biara mfiri ɛyi carpenter carpenter mistake mfiri no driver ni mistake mfiri no because ɔmo nyinaa ahyia awoɔ no ɔmo nyinaa ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ne wo bɛtena eti wo na wakɔfa saa haw kakraka yi aba aba abɛtɔ wo ho soɔ sese yɛ akora yi na wo ha no. Sesei akwadaa yi na woha no. Wohu sɛ driver ni ɔntumi nyi n'akoma mu nhwɛ akwadaa no because wodi kan ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ wo ne no. Ɔno nso na ɔno nso rebisa wo, ɛnyɛ ɔno. Eti sɛ nnɛ woatwa wo ho ara na woaba na abɛka sɛ ɛyɛ ɔno a, ɔbɛyɛ dɛ anya anigyeɛ agye akwadaa no atom na wahwɛ wo sɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ woɔ. Sesei koraa wɔnka nkyerɛ obiara sɛ ɔne wo awo mpo because wowuiɛ abusuani bɛn na ɛtumi baa hɔ sɛ Na ɔwɔ yere koraa ɔma ako sɛ anka ɛnyɛ hwee anka abusuani baako bi bɛtumi de ntoma baako bi abrɔ but ɔbu sɛ wa wankan yɛbɛyɛ dɛ yɛagye wato mu nti haw kakraka paa na wode aba no o seesei ɛyi ne yɛbɛsɛ no yima seesei ɔmmra ɔmma yɛ nkyerɛmu kefosu ahan kefosu ahan kefosu ma yɛ nkyerɛmu a ɛkyerɛ sɛ ampa ababaawa yi wɔne ne yɛ bi da na yɛkɔduru mmerɛ sei Ɛnna ababaawa yi kaa saa asɛm yi, na yaw bi a ɛwɔ ne mu biara, ɔ, ɛmfiri ne mu. Ɔdi bem o. O, Kefo so, wodi bem. Wei deɛ ɛnyɛ wo a. Enti wo deɛ, deɛ yɛhia ne sɛ kyerɛ yɛn mu na yɛnyɛ DNA no. Firi akoma mu yɛnyɛ DNA no na yɛnhunu sɛ ɛba no yɛ wo dea, na woafiri akoma pa mu ahwɛ wo ba pɛpɛɛpɛ. Na ne nyinaa yɛ Abena. Abena na ɛde saa mfomsoɔ no nyinaa ba. Enti yɛmmrɛ mu wɔ biribiara mu. Enti ka wo ho na bra na yɛnhwehwɛ na yɛnhunu akwadaa no na ɔno nso nya ne papa na asomdwoeɛ mmra fie. Asomdwoeɛ mmra fie medase um, evangelist. Ma eh, madamfo bi ɛnɛ ɔdi na woda eh, Grace Amoa yɛ ɔwɔ afɛri ɔpam adeɛ ɛnɛ yɛsrɛ Awurade sɛ ɔnhyira no na na woda no ɛnyɛ awoda papa na Awurade mfa ne nsi yie ankasa ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Ɛwiɛ. Ɔbra ni wara wabo wabo. Wabo wabo. Mo minum to. Ɔbra ni wara wabo wabo. Ɛno no ayi ayi. Mama nsu a yɛtɔn no dwom. Nsu a yɛtɔn no dwom. Sɛ yɛ borɔno ha yaa koraa no ɛna yɛtɔn nsuo no a nsuo a yɛde bɛgye. 4 cedis wɔ Trɛdɛ no. Saa nsuo no ara ɛba Paraku Estate a, yɛde bɛgye 10 cedis. Nsu korɔ no ara ɛba Lancaster Hotel a, bottle baako 50 cedis. The same texture, the same HP, the same measurement. Efiri akɔduru Nkran na hotel baako yi a wɔn ta akɔyɛ ɛmi mo ɛhɔ nso bi a ɛbɛkɔ bɛ 100 cedis pɛ, the same water o. Mama matena se adwene wa no ɛho sɛ abrabɔ no, it's not how you make it, but baabi a wotena bɔ bra, ɛno na ɛkyerɛ value a ɛwɔ wo so. Ada na nsuo korɔ na efiri factory aba na wei de gye ɛnɛ koraa wɔn mu a wɔn soso wɔn mi wobɛhyia baako ɔsi 4 cedis 50 pesewas, egyina deɛ wayɛ no ho na ɔde tɔ nsuo. Wokɔ wɔn anim kakra, ɔsi mi nso de gye 3 5, na ahwɛ dressing a ɔde tɔ no, ɔde tɔ nsuo no a, wobɛhu sɛ yes, difference wɔ mu. Nti life deɛ, wobɛsi a position wɔ ho no, saa value no ara na nipa ɛde bɛma wo. Baabi a woteɛ no a obi atwam a ɛtum baabi agye me, ɛtum baabi agye me, ɛtum baabi agye sɛ yia ne ɛbɛyɛ wo saa. Afei bɛduru baabi na aberewa bi a ɔte fie na ehunu amane nnuru baabi na bɛ ɔho wo nuanom edi w'akyi, esan sɛ wɔn mu position wɔn ho yie nti, wɔn mu abrabɔ no de wɔn kɔ price abam, value abam. Nti sɛ nsuo naa no ɛwɔ Golden Tulip, yɛtɔ no 50 cedis. Yɛforo kɔ na mo firi mbaeɛ no, yɛbɛyɛ obi ho adeɛ, convoy na ɛbaeɛ, obi nso yɛbɛyɛ ne ho adeɛ, nipa nan yɛforo korɔ no awo. Nti deɛ wobɛyɛ wo ho no saa saa ne ɛbɛ address wɔ metu me nua bɛyifo life no ntwaa mu ɔnkɛda pieces no. Enough is enough. Kaa na atom deɛ ɛbɛboa wa no, ka wo nan tom, ka wo nan na bosome baako pɛ wo ne wei agya wo nte ne nka na obi twa me deɛ ɛmi hu o. Ɛnyɛ sɛ ɔnte ne nka nso koraa o. Sɛ ɔwɔ hɔ sɛ ɔmfrɛ me. Ɔfrɛ no maame ba. O ɔfrɛ me nyɛ no but ɔyɛ ama yɛ busy, me kaa sɛ mekɔ manso ne ade. Na wo yɛ busy adwuma a wɔyɛ, fact, driver adwuma deɛ bibi ati sisi bi kura wa load wɔ ɔba. A mi bisa no sɛ wei ka kyerɛ ne yɔnko sɛ mo agya ya na ɔsɛ Dabi, ɔmo anyae. So ɔho na bosome pɛ, hwɛ wɔ yone kɛse a wakɔfa ato wo ho so. Ɛna Bible no kan no, ɔsɛ yɛ nanom ne yɛ agyanom ayɛ bɔne na wɔn ni hɔ, na yɛ ne yɛsoa so asotwe. Hwɛ deɛ wakɔ yɛ akɔdaa yi, ɛsɛ akɔdaa ne papa wɛ na da a ɔbɛnyini na ɔbɛtwe aba asi wo so no, ɔna abɛhu sɛ yes. Na borɔno a mote nso nipa kasa o, waduane ne yɛnni, ɛnyɛ wasɛm. Nano aberanteɛ yi deɛ baa naano last week yi, twe a yɛatwe ano asi ne soɔ wɔn nso wɔnyɛ nya asɛm yi o. Sami gya fi sami gya wei ketewa wei, hwɛ Ghana, ɛsɛ wiase nyinaa, wiase nyinaa wasɛm wa wa ɔn waduane deɛ obi ampɛ o, wataare de ma na wɔn pɛ, but ma wasɛm mmra. Ɛno na akyire wobɛhu sɛ akwadaa no hefa na ɔbɛgyina ne ba saa no a wode asotwe kɛseɛ ɛna ɛbrɛ yɛn mma yi. Mesrɛ mo, mmaa no a sɛsɛ wei sɔ wei sɔ wei sɔ wei sɔ no, mɛsrɛ mo ada deɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ o. Obiara baa no wagye no, obiara baa no wagye no, na nsuo no kura wurawura ho rɔforɔfo. Ɛno nso yɛ nsɛm pii daakye a bɛduru menopause ɔna bɛhu sɛ yes. Nti yɛbɛsrɛ mu me nua bɛrima no, mɛsrɛ no a ɛna na ne kaka ɔnni fo because wa wohyɛ dɛ bisae ɔno wotumi sɛ wadi akyɛ. Nti no wonyim a wɔhu wafrɛ wabusa wonyim anaa wosɛ daabi, wonyim wosɛ daabi, ɔte ne baabi na mpaa no watumi afrɛ no aka yɛn sɛ ɛnyɛ wɔ no a ebi makɔhwɛ nso nyɛ mmea ɛnyɛ wa ɔwɔ anim de Nyame ase ne kuro ɔkɔde n'akyi mfuturu te sɛ yɛkɔ round waa na anyɛ driver ni na ɛkɔyɛ nkrani a ahyɛ ama kuro bɛɛ so kuro bɛɛ so.